462 and 0599 814 926 0599 814 926 0245 301462 0245 301462 and 0599 8 and then Juanda February Bosman that also you know Ensia Yame Yadawasio Yadawase I say and then so what they achayan na enran so omano eye dasronko emano eye da fe de ema ye yadawase pa ane yenuaba abrande pa bibia ekoso kama de mayen my bra bibia ye fe kama ye ni jesu ye de nyamia ye bi eduru say na ya na efe na ye ni mu ya sere emu ye ne sama ye ne sama ye nware mo sama ye ne eja ye metra kire bisa emamo ye be na chese ya honhono eno na ye fe no na chese ya honhono ni yesim na chese ye na ye ba no ama say oh two no so two ama inside was so two no na chese from Abranade to Ama yes yo ye be ya bobo ye ho ene eneja ye dane de dru ene yaji aboya bu yaji abosu yaji abosu ko ba fo ye de masepa oh ye do bibias ye de ano oh yes ye da mu amoba ye beboa ye da mu ase enti na yaba ne de na yaba breno ejinamu na so yaba ne dan apafo wa no awuni enti na wo se yaba enti akoma mu sam dwumade ebraso na wotwe na hyase ne na chese wogya no ejinamu papa de mu eden pa enti ka ye ho ewo akoma 87.9 FM uhwe bi ewo ubehwe bi onua TV na Facebook akoma 87.9 FM Facebook akoma 87.9 FM like yam page no na afei bomodi asa obehye ede ama ye minimum se enche na yetabo no mu yi ohunu se yakoa enkoye nim kakra ye nyanru ba bia sa wahunu ye asemo no ne ha no nyanru ba bia ebe ndai ya meti ase ena YouTube akoma 879 YouTube no enu nti onso no abomodi asa ye YouTube page no wo a wo hwe no ho akoma mu nsam dwumade wo ho no wo be subscribe yen YouTube page no ede ama yen na wamia notification bell no so breso a you get notified share link no ema afofro so entumi enya bi enhwe bomode na ekoso na share na OPD Radio GH no ewo UK nyame nshiramo Nikki Pizza Fan Club I UK NFAGH yenua ba Nikita ene yenua ba ma Mr. Siama Pizarro omoka ye ho de mu aden Ghana Association Mantova Viadana Italy ena wonum wo nano weekend was a Friday me to wonum nkra ena me see we de Ghana Association for Emmanuel Frempong Manso Hole in Heart no madawroma ye twefa ye bo omna meboa ye ai ye adwuma so challenges wom papa nti no ye twefa ye bodie mu ade ye hwa se ho be ntonkoda de nkefia da na adwua da de de ye nsa susu bia no ye betam de ama wonom because enye easy sa enye easy o mo ya papa emo ya nso mekoni mensu nti me to wonom nkra no
ɛna weekend yi wɔn frɛ yɛ sɛ wɔn ate yɛn kra ne nti sɛdeɛ etie biara no week wei mu Ghana Association sɛ yɛbɛte wɔn nso nka wɔn kakra wɔn de bɛba abɛsɔ so n'afɛ yɛtumi ɛde akɔ akɔgye yɛba no nkwa medin ɛde Marcos wate Pastor Julius Nabanka na n'akuya ɛwɔ ha sɛ wate ne nka Evangelist Samuel Mensa otwitwam Ismail Haywood ebo yɛ chidom ɛne adɔntene as producer Nana Yaw and Beluchi ɛde yɛn kɔ social media Facebook and after YouTube when you brepa what the kwenti bomodiana e share efa ema ye nemum ma yenka se abosoba na ema eja epa ye ye ba Emmanuel Frimpong manson hole in heart no etiefo yenwie yo yenu ba bia o ahwefo ne etiefo so omo say ye drunk ye beka catch omo say ye nyam o ma beje because esunu pa no papa ye nyam na kire omo de beko because akra ne situation no ofre ma me no ana papa no a enye Marco onse yare no say wo hwe yare ana ma me no wo si suni ade na sebi pebe say won nte ho a won hunu yare an kasa ma say eni oni peduam na say eni wo ho a wan ya obeka say enye ya ni mu say wo hu na say wo oni peduam a na wote ka ma me no expression na kire say akwa na te bia na ya na won say ya de ka say nkala say yare ni yare bi won e wa akwala ho a won say da hu ni yie but Tibiano Tibiano a bad situation, no, very bad. Now, the doctors know so says, one first account, so I'm and sometimes you might tend to blame them, but we'll be asking the holy heart about oh, just say your true. And I be so grown, so say, why now vision not at me, I reality say, the budget about final corner that you did the Akoma. Ye program no so wa wo sika ba no nyame se wo hira ye o hira ye ntawo se e wo na wo pia ye amade nyame de ahye yensa de tuni aye nti wo mo no it counts the little idea obi na ya ba it counts ba and I know say na mani abrentu be hu status na me de go on mani abre pa na me de tutu sa because emu eya o emu eya na no say omo do light ma ba betra many mu kakra na me hwe kofi di akoni aba opekokwa ya totopa to otutu kokko no odi akoni aba na me hwe no odi akoni aba na me hwe no me hwe ne sa na akra ne de ne besi metrim ena me sesenka chese wo bani a okọ no oba na wonim se owo yare a wanye sika nkọhwe a enche obewo na wo hwe ne sa na okọ no oba sa fe de na nisu atata me ena me se hwe owu enkwankwa owu nkwankwa ti ase ai owu enkwa the besi bia besi because I can't I am fan say wo ba anytime we make us in the amede me ho hyem say ye wo ba say wo ba na was at there say hole in heart and I say my say holy heart na nsuro ye yo na nsuro ye ma nsuro ya ne de nsuro obi ama say atu obi a ru bi odu na na nyame na so mo akomo say asesi wo mo ni peti e nsuro ye nti say atu obi a enye say ase je say ye ba be sere na say ye be mra say ase yare yes news this say your ba how would you handle men ya no kama sisi kano 87.9 bia yente so muska kwa de wati e kire say oni bi ntia na imagine say oni bi na ne ba yare me pa cho die no obedi na die no de be kwa hwe ya die no na Ghana ha ma be say wonya adwuma ni ntwa ka 5,000 and beyond a hand to mouth it is a yes habo wa ma say we live that miracle it is obedi how we say eba yes ye be hu say o man na ye wo mu ye boaboa ye ho ye na ina ya som ni abo nipa na nipa ne free sama ni holy heart enye yare keto a Akoma 87.9 for all over the world yenya som no say yan som kra de na yan som but yenya som no papa me yan shase de yan shase na ya shase no esesi ye emu aya untumi enim guase no so emu aya akola nya hoto e wo so nya hoto ode ba Akoma FM so Akoma FM for
entumi anhwe Marco sin na bedwafo ana wonim nani so baabi anso asie o se wodi ka kokọ baabi anu kra de ye baabi kra de ye pamo ne te se ye wo na ti ko se je se ayi bi no bodamanani ate a okobo awura wo bi adwuma mi ye pamo no sure ya hwenanim ti baabi ani ho baabi ani ho asa baabi ani ho asa se Marco sin na bedwafo asoma yen su ase ye as I say to me boa na holy heart ye ko ne ye catch ye tie for say adofo mo boa ye no e fe pon man so ya ye no yakɔ surgery no ewie but say yes ya so kwa mu afi de enye possible ipacha 0245 301462 0245 301462 and now 0599 814 926 0599 814 926 0245 301462 0245 301462 and now 0599 814 926 0599 814 926 edino eye Mary Akosua Ade enti wotensidis no yehia wo 2030 no yehia wonso bebo awram na sa wode na ba yehia ehwe mami so woda so enisuo na so obi target ye was ohwesa no susu was say ohia ya no kwasem say ohia ya ohia na mo obi keka nsamfu de kire obi nka nya ne pempo no enye hia ohia ya ohia de se wo ya abo anaso ohia pempo na wawutumi hwe wo obanim senye hia na sika wo ho a na wote wo na wone nam wo obi wo anya se wo a ho kire wo mu akran kra be gina sa bo so kra se ke oni bibia o be ma fa bibia ko nya bibia na kwa ka ene na twa o no akotuna enti ohia na madi pa ya ade se ha ya wo enti ma ya ntra o ma da bi akra no ya dwuma yentumi nya kosokwa mu adwuma sa da bi yentumi nti wadawroma yegusu akoto yeso yese for wani hwe maami ne hwe ne nisu ya osu ne boa ne save ne ba no efa ema no o kakra wa bia ensa wadawroma kakra bia be yidi aboa ne de asoso bia no menim se nkakra nkra efri ne nkosi efiada na ne dwada de ne bia nyame ahye ne ho anim nyam kakra ne ehu ne ebetumi aye number ne biem 0245 30 1462 0245 301462 and 0599 814 926 0599 814 926 yami inshallah papa ya bese amba so biem na sesi ade yenko na yemfa ene de wo ho emra egwe mako hey asemu wo ho ya mami ibai ni dino na menka bibi kakra se etiefo be kaya ya mami ya ni kunu be ma wone ne tie ebodua se bi we de to de tweso na wodidi na tamze hey ababawa wa de na yete se rice water na nsoso na ni je ho ni nti na won pese obi abeba ho nti na wo se wo hye da kasa ade shake man shake man se tamankwa obaye mako nano efiada no na obaye efiada no obaye na o ka kire ye se nka wo srasam no na ode yakọ na nso etiefo ye ne mo a na edi dwuma no ye ntumi ma ne meso akwan mu saa na ne ho nkọ saa enti ye ka kire ne se enadwo de anka wo mra na nka omaji mfiri ye nyina aye ho na nka onfa nko na nso bibi nti o se wa ntumi ama
na me bibi ntina went to me amma no na nka me susu o nete wo no shake man okay na no ya pese ade kire bo mamu se na no fia no obai e no to me wusu ne guy name ba ko ne wo ma me ka kire guy name ba ko ne sokopia e twede ye de e na sokode e twede ye de on nyesa sokopia munimu aha shake me sokopia onwa ai kasa ye tiefo we dia me ba ya me ba ya asamono kaya sanka be ma ne ye sanko san ba nanko abe dija to aba nanki ye asam na kofie na ja mo amahwe sisi asamono so no me kwa ye no obe abe ma ne dade ne mo mudi nka si kwem ama me dinka koduri ansa no mo bantime wo wana obegina me banche garden fuo bi amaya ne fie ho ene wo sasra to wo fra me ana me yesa me fie wura so wo hia ne fie ho afa me ka me fie wura so wo hia ne fie wa waji ba wura so mu ho me hu de ofa ye bi ena me sa so ko ne fie me ko ne fie ane ma me ya fra na gata me duru hwa na ne baba ne nana ba ku dwale ni nua baba ku dwale e fra na ama e wa no de ni hunsia de mirika kwa wura da na ne sister wo wusia na be fia no e wa sasa ma me ni pie free dam no ba ka kira me se me be pedie wo fia ha ma me ne pampam me ama ese amensa no atiefo sama ma mu a anu ya din etete me se me dakura me ntime na ade tiefo mre mo me omo ma ya wonsan dan mamu amia no ya dan me ba person se de wokan ade a chi ye ba ma ne be ka kira me se bibi di 20 me mesere me anko enwura ba bi o twa ba no na me anko na me onkotu bi ma me bi di na chi na me ya sa me ne kwa wotu yin me kwa na one ne master ne wo ho me fan se ne ma me nua ne kunu an woni ni wo nwura mu ho ento me kwa na papa ne kura bisam sa na me be de wa obi amensa ya me amense me sorry ye address wo de ya me no wonya me aduane nso asa bi medi nso no ma miska enti na meduru nwura mu ha enti me ya no wase na ada na wo ya wo sorry a wonya wasa de ne waduru nwura mu ha enti me de man kasa enti wana be ma no wo no ma ne seka papa ne ka so won fa seka no ngotu adure ni binyadan e ma me na mi mrefi enu ofa aseka na okotu ya na me no guso ameba no na damfo bi o ye tu o mo ne nnenam de me hu so wa mo ba na me wura nkwancha me be so mbe hu se me firi afuo mu na hede ba na me wura nkwancha ti se me wura ba ma ne ni me sama ba fie enti me jitawa me ha so ayi ba ko ya freni ko fichu masi wase ayi sakwapia wase ya twede na mo kwa ya no edie na wukọ wan kan sokopia no ayi boy ni na ebusa mi nipa no okay sa sokode ayi sokopia moko ayede asem ne ko se wo se hwe ma o me ko mi ko hu ne o motu akase o mo hu fe no enti wa ka sa wie ya no eno wa sade tu dwa se asama wa ka ni nwura mu wa se na me so mete ho ti enti wa na me siri mi tiri mu wo nwura mu ma nkasa enti mi shawadi asama ka chense sister na die police ni kura de krata aba ami ya de aba se ye meche me kura ma enti mi anko na wa mo de yakwane nam ne de ho ane betima ye mi bibie o mo enti mi nya ne hwe na me kura sister no me do no asan ka me pe o mo chew na asam no mo de be sha me nsa na me de na be fie me de adro ba be gu ni nsuo mama na no mo wu mi do nya me na me sa no wonu mu wi a se wa enwu kura na me sa ataduane na me de adro gum me da na onu nso de o kan ni na atenwura mo na wutie na me tie eti me ma ne wafa no na ne ma me nua ne kunu no me ma ne galam keto be sa me kondon sa fufuo eti nkamenom afe no me de ma no no ka cha me sa me mfatoa ni nsiwo na me mire fie na me ba de asoba no emu odinka se bi wa nkuru na no ode na me se me nom na onhwie no se ene de wa twa ni mu no na omo ka so so odinsa aduro begu ensuo mu o aduane mu amu adie no waka sa no wampie wanka nche de se ka che mate de wo ka no
na nsafufu ne ade etu wase nsafufu ne wa ankoro ne mu no na me kama na no ade ana me se na ehwie nsa ne gum na me mfato ane nkwa no wase woni efese wona wukuru ba wadi bi abro na wa so de eba ne bi aba no na be dem see you me tese wa ka asa no a me ya mo hye me ana me pie na me se ayi ko ya me da wase se wu wa be pa me ba chewo eba wo kuma se wasa be pati efu a che se isa ko so me ya omoa na samo no wan shada na pai no opaja na me nsa kwa pimo so sabe me so me hu ne sa wo de buru mi wo bi fie wo de bu me sa me ni abusia na de bu me na me nsa kwa wo so wo de bu ame na me nsa ne kasa ni bu ye afa de ya wo gina wa se si ano wa da wo mo asanke ye mfa me mire fie na be kumi dia me so me ko bati efu amane ye enti esi ada ni duru ho a ene e wo asamoka se wo mu beja wo dia ene e ho de me kira enti wakasa no be fie na enipa na wo mu wonwura mu ho no ba ko nso de otwum ne ba no baba ni sister mane wo ye ayi aduane ton ewo ye fie na ni musa ye ni wo mu de ni mu he enti wa ba na mane no se ade ya wo ye enipa wo de na akọ ya pa wa chi wo se ye odenyo wo di ano brabra ni nsa ye sei wa prepare ni pa se wo nsa mfa korokoro wo kwa ya wo se me kwa jina be fia be kun dia se o sa de ko ni ya chewu a wo na hape o enti wa ka asa no hwan na wo yi ne dance ye o ka asa no me da me ka kira wo ma wadwuma mu woni se minimu nyina ma dance ye no mo se omo ntimi ni adanse omo ni abema ne na ma bema no so peduaba na obi a woni omo nam no ne nafofo na ase kwayi omo dance na omo beba bedi adanse me pa to omo si sa de omo ntimi ni na asamo a boy no afre ni wotwum no ni nua na yo ne ba ye no na konta nti boy ne kura bufu ima o chifa boy ne so say ontimi nhwa se obi kira nko no abeku nteto anu kura me ya sa meje no boy ne toy ka ba me na me tamma de ko fie enti me ba no baba ne sister no ya duane na ma ne no mo se nana ya wa penamu na akwa na sa de ne enti de akoi enti wa nwene wo akora yi ba ye wu mu ya no wo nhwe no wa sound wa kom da bia wo twa kwan enti wo de wo mmampa ye so wo diska ba hwe no wotimi be gina me fie ka kira me so ndo onya ni sika di ni twe wa sada no wa prepare me wa ne yire enti wan pasa me nya hoode ni nipa kora ba twedi enti ampani ampa so na wo wunim so wa ne yire me pa che wa na me ka ba no me se wunim me biso asem ye ya no ne ja na me ka ba no me se wunim se wa yire sa ayire ne dia me ade me hu ne ba ani dadue ya na nsa ni na due ya me hu no bi ani se cha na me ibo ni di no a wo sasra no eno wa kwafa sister bi nso atwe asra we nsa se wo no a sister no nyame anim ne sefo mu nyina tutu wadi koja ti me bobɔ ne na ama ba ama ne kwa wa ba wo kra no be ama ne sefo mu nyina tutu be ama ne timi ka kira me se badamfo bi a wada chan da mu ho na me ada no kwa sister no kwa ka chem se mimi nsi ni ne mama na chan no mimi nsi ni ne mama no enti me ya se me kofi anu ase badamfo bi wo enti ma me nkwa me nkɔ mra kira se me kwa ko hunu de wo ye enti no o sisi mi me kira kwa wo ho ama wo a chan no ne ama no wo ka chem se mi mesi enu hu enti no be ama ne ka na ka be kwa kwesi me ka me nkɔ me hinti ka be ko ka me nkɔ sa me da fa na sa ka me ba be sin so wanu ahu na chan no nye woni set ntwempena wano me ka wasini nua amasini nua chan ye ni nua wasini nua ntu we ma odi mprantam chan wo ye wudi no ye nipa boni ni anyi wakuma na adi na tam sa no aya makuma ayi wudi ni etimi da me se me ka chan na ama ba ma no prepare me ani da me sa no mo kon so wo ko ya da na chan na ama ba ma chan ye ni nua ne set ni nua no wano na di mprantam me pa cha me mprantam do se no so wadi ama me pa cha sama me ka ye ni bresam eni sa me say mprantam do se no wa hu ne sa wadi ade ama no me pa cha wo sa ni pa no ye fre kuro no edajanso ehwa no ye dajanso ehwa ne na sa ga na wane ne nam no wo fre ena sa ni pa no nso a wane ne nam no wano wa wen sa wane nso twi asra wo mu nyina ya pe eti sa wade ba ma ne kwasha wa mfa ne nkwa ni da mo wade ba ma ne kwasha eda mo ha ewa nso eda hyehyem gate ubewo ubedi set achi ubewo wo pe no dodo
Enadia da no. Me say ja nadia da ho ne ye kasema no wo to ne wo pen set do wo be waja no. Mame. Ye. Me pa che wa asama me ka. Wo free akọ ye set wo be da won nchen. Set no. Me pra ye no. Wo free akọ ye no. Me free akọ ye. Ye ka wa asama wo kọ ye na no fie do de ba ye se omra na wantumi ama no. Wo be da won nchen. Aha ne de wo me da. Enye no na ha wo bebrebe. Aha tie me pa che wo. Me pa che ma me tie me kakra. Me say enye no na ha wo bebrebe. Aha me de anya na ma asa. Me de me nsa na asa wo mu ya me no. Ene ye me ya. Na wo kwento ma wo sika da. Wa ma me sika da. On to adro ma wo da. Na nto adro ma me ada me gina wa no abato 10 cedi ato atwene me say 10 cedi no. One day wa ne yira wo diska pa ahwa no na 10 cedi no. Ayi wa pese wo pra me no wo di me dam. Eti no wo hye da. Di me dam on do wo ne. Na se wo se wo hye da di wo dem se be ya. Me bia e ma ho because wo touch ya ne de. Se da me pa. Ai wo pra me wie ya ne de se do se me nya be ma me nwale. Eto awale na se na no oba ye ebra do oba wose na yire no wa na wote ye se wodi mi ko fie nso aka kira me sai ese ne tansi di kura wato twena me no wato twene ni sister mo de achi enu aka kira me se de wa awale nti ne yire ni mo ya mienu na me se ne yire ba na ya mienu eti ne yire ni mo ya mienu na me de me hunu ne yire bia ne yire no ba ko pe eye wo nko anya sa me de me hunu ne yire bia eti sa wakwafa sister bi no ade ne nsato ne ko mu na ni 3 days any a chan nso na dam ana wo a chan sister to free kuro mu hoy to di anka me to na me pese me nsa no kwan yo be fa so a wo be hye na akọ no na me ti me free kuro mu ofiti se ho na me ba ye no me be yiye me fa nsa fuo ene me ne ma bi nso keka ho edwa me die me wi ene bag am tonton wase wa fam prana no wase se bia chade a cha no asa abo mama ne be check e me sika 25 million na ya meka se se am ene ma wa me wa ne ma si ya se se America sai o ton da bi ne ma me de be bo charge no mo amode mo ne ehunu me isme kokuru ma na me hwe ene ma no de be bo de charge si ya wasa sa me ne ma na me wa me punch me wo me nyan enyan ina ka ho na ade ba enyan no ena mo sa anti abema no yem fa sika ni nya se ni aton bi enti odi nwan ne bai wa ma me mu ani se nyina ahye ama se wo tu obu me kwase anya me nchi anaka ade nwan no na mo twitwiro mo se na enyan no so se nwan ne se ahye me se mi nyan na se wo mo na se ahye enyan ya se onketu enyan na de no mo dodo ese eti ma enyan no mo dodo ese me nyan ne de enyan me na me kuta enyan be 15 broken heart yo ya me de me hunu say you broken heart yo abema no me se me hunu say you broken heart enya broken heart abema no wodi mani papa me se me village January tie me January me pata me bibi won ncha me je ma edi ade na won nchen se ana me ampro fam ne bre nwura moto me ana o ka so diska na ma me no odi to afidi esi ni dem se ampro fine de bonyo no ana me fine me di me sika me bampa na to ma me eno mu no wura ba so wo bubum akoye ni ye na esi ni standing and as ceiling fine yes was you land ni bi e esi ho ni bi e cha standing fine ni nyina asiwa wo sa mi e cha be me sika 5 million e be di wo se e wi ade be ma me ye wi ya na apam me sa me nko oba na to so ba e na apam wo me e na wo se me niama me wi radio kasa se pe no aba wo se ye dede ka wo ma mu nsema na me se wo wunim se be me opema wo mo to so wo free akoye wo se hwe ema bia me beto wo mo apa wo mo to akese bi wo nti wo enye sa na so okoka ma sa no ma beto ye wa ha to akese sa na enti wo wunim se be me opema wo mo to akese wo so die nyanya akese ade na wo nyanya chiridie ma me ka se mi jaya no di dia baba to me twa so se anu me anu wo di dia boto twa so afa bi to kote so wo bia nko de ba bi ka ya se me ye mo dia wo kuro mu na wo dia wo bodu ye ye wo ma me mu nya no mu jina ba ma na chi ada ne ma me ka che me sai sabe ama ni bodu ya wo de me mobi se na mo so oba no de me ma ya se da na kofa ne baba akoso wa se me na me kuma enti se dua da hwe so dua ba da me pa cho wo kwa bodu to me dia wa timi ya chichiri krada ko to toilet im adi aya maduro eti asam na da won na beta no da be no be yes ade se afiri da na me ne tira da me se da be no beti wu tri nwi de fa kredo nkoto to ye cha ba ni wie ya na afie se nie ma fan san yi me ne tira ye dia asam ska asam fie mi ansa me se wati wu tri nwi de chichiri kredo am profile na nie
Dabio, Ambro Fanny in the dam, me tata when you know what this she was I mean. Now you are the toss so bad, necessary them. Yo, at your for and see, and near my way, and I near my was I no. But is the back with the first one. I just saw this one now. At your phone. Montiano, me are the body. What ye way now, ye behono. And near ma was a bearman, I say no. Ye said among qua, Bequai. Said Bequai, no, Bequai Crobesso. I do, I mean, Juamain, and Bequai Juamain, and near ma was say no, and ye, into say, yan you see come from out. And you could not your ditcher. Who bet to me about Facebook, Akoma 87.9 FM, and I say YouTube, Akoma 879, who bet to me about, not just I won't so what barber share, 18 a year ish. And near my ya, the actually ya was saying no, so what's a second car near Castle One Tree, a saying. Me pacha says, I'm more Canadian man. Ya kakwa kanyani nyina na me de ba. Me so say enema wa say ni nyina no say wo sese ho ka e be be say. Me ba cha ni mi sika ni a e wo no ni nyina e be si 25 million. 2500. Okay. 20 eno na ye nyem fama ho. Na we no ye de an. Ayi machine ya fan say ye de si e de mo bo. But what the she what 20 I must speak an abu egum. Na say we wo ba ware na de bai. Na me de be say ne de mo na si ne de mo. Na mo de bon. Ye cha ba ni wi ya no wo yi me ni ama to go na o say no. Nti we na oba na wo de bon nyom. Me phone so. Me say we na oba na wo de bon nyom. Enyum ba na mo ta bopa. Me ba say ye timi bo odo ho nyom. Ade anyom de ebu ha. Obia oba ye simiso ana nyumre bamso ana nyumre. Oh sister Atiafo ya nkwale go tunyo ma me na me mani abro oba ye simiso anyum bia ye timi bo bamso ana mani mari dende ama mi bese aminti. Ishba say ishba freedom as ye juma me be di word wa no adia wo sa nyum no kwa di mto wo de mimi de matida simiso and then you may bamso nkoma ya me da bebre me se anyum de bebre na mo ma chi de nyum burade ni nyina bi wom ana kanawu ensamfu ahi o se bo manfi burade tuma me hwe sa anyum no yam de patro me se ko se bo manfi na mintime ntwetwe na ba de akeka ho de metima yi bi me me pato wo mi e bag mu kakra ma me wan na no so nyum ni gum wo de bie bag ni mo ma me na me de bie so o se anyum ni gum bie mu anu o ka anyum no yesem na ade a mo de bonyum o ba mo de bonyum de jejimani na abufo ba na okukuru hwe ho sa wande oba na se obi bi wo wa se anyum no ye dede ada na wa no nsa na anu wa ye we nya me ana metonto yo aba ma wo family e ma wa se ma fam pra me de fa chete ama ne ama ne fa ya me mi wa nyu ono so de ma uska kwa fa ne ma no na ma me ska me ba no okuma so ne se me ba ne bu afu se ska no twene mutara ba ji afre no so obetua ada wa kan anso obo e kwafia wa ntua obe ye beje wa ma me ma ne ntua na me bo woni na di moja fra na de ntia won tumi nko no na di me tiri mi na odi aya duro na bi se ye moja fra enti se we na aka o ma mu nsam oba ayo se ye dede o ma so kenkan odi asosoa me fon ya eni ama me tunto ne bi ni ye me se di e se ma check ahwede aka hunu di afefa sadi nyina na guda mo ni nyina wa tete fa Akoma 87.9 mpaboa oyiyi anu de akwacha ne kuna wase a mehunu se bi so obi enso na ya media enso me hunu se media enti se se ahwefon me phone e bali a ana me man fa ne ntam na bali si ya na me ba na efre me wekuma se ofa aboba na ode hye so wo dani akwura ne da na me ma aboba so hye ne mpomachi ana no ho ne mpomanachi ya na nsa ye de asemba o mo de ba sha me se na we Brazilian hair na say hair be no eti wo se Brazilian hair na we no ayi no ana me tonton ni ne mo ni di sa o sa peja ma me hwe na se we de wonya ne hwe di ahene enwi no na hye wura ba di wa tete anu ni se me di aso wura ba foforo sakalanda no mo yiye ba mu no wa change ni nyina hey ya ka say Paulina eye wo de susu eye susu yigo ama
ye tonwi nti no ama be yi bi akua we ya tonwo e pa chawo mo me yi bi na mo twepia ho ka eti abama na ma ne ya wade sheminti maame enama ne ya abama na wade sheminti no sese adabia metimi dane mpomachi amade a cheme efiti sa na mabaya bi suntin wo prepra me wotimi de abaya bi chame mpo antimi si dabia ebu ametimi ko dane mpomachi amade a cheme hwe na me kwa me fie eti aba ayi wa mopuno no so gate no wo fa awokwa eti to wo kwadira mpomachi kwa no obi a enu ta ma wo mi na nipa kora na dane ko enkwase asam nko na odidi mi o ana wono so no duru ba bia onfo aba kora ma sane da mo no ko hunu enti oni me sama baba tetani ntino waya ya no ama oba no ade na kwaso ne na mfufuo bebere dem me say wayi utinwi na wote de fa kre do de aye waduro ntiro ntumi nya no wa se ma wale ba ma 1000 wonu ane me baba di na chi na ya da na hu se wote utinwi fa kre me jina hono wote ya na me fisi obo na odi show ni boto na da na ma ne te sana me ni me jina wa say sade abla yi jina na ni na ne ho so no wa twe ya to wa twe ya na mgaja na de ntina wo twe mitini wa say wo me de baye waduro ya wo nko be ma bi anse wo pe asa wo me to a me di wudam no aka me nko ame ho fiti sa me to me siesie me ho a ma wo ma mo so me jina me na so obi ahu me na ni je me ho pa me nam ko bi se me ngoi ba me ndi me ho ni ntino wan pese ba ma bi kura ba be bu sa me na obetwa me wo me fie asa me mpena me pa to wa 24 na wan kasa won fisi me ame wa 37 awo ntam so eti ba sa no man kasa okay man tinta so aba ma na ni etan anu ode tame obi kura twam no obebu samsam ami e woni mi ni paso na se no ya ba ma no atwe me so kan no oburu no ya ti aduane mu di adu akukura potawi ana hwefam woni akrise no woni akrise no kura wa mo ya di obi adanse sokopia oba na wo ka che ne se wo yire na se mo no mu ya kofie no waso wante ase sokopia ye hia wo ha etu beba sokopia ye hia wo ha sokopia ayi fa no to baluchi fa no to sokopia na se coat no na wo she blue won fie sokopia e na se blue wo inside no wo she coat ka ho no e na oba ne te ne nchen no sokopia na e kasa no ono oni sokopia yesrew asem na wosi wu yi akofie na oba na ti ase no osi se wante ase enti yesrew sabra na asem no ye hya ase afoforo asem no gise ma ko ye tena so agese ye tena so samre ya kosesa eyi oso yi ne weeks no de man empranfo enti amana boka sunso we so ne bapa ni no na man ni sika so fantom tobo enti awadie no enti sokopia asem no yante ase achada sokopia bra sokopia achada shake man bra wo sa de yakwa tena fie se wo ba ye eto kese egu oba eto akese ma ya na obeto moto soso pa we ya asem sokopia bra ha kwase de wanya bi akobe chi aso makoni ho onya ne na no onya bi obechi wo he we da wo tira wo ho omo afa yie pa omo tunso afa kama sokopia wanya papa badam bibia badam rich ne kasa no wo ya le rich waso badam rich eno so ase no say ne mfine no ne mfine kasa kwa piano ho that's sokopia na se wo pe sokopia wo pe no ya me anu nyanko obi apa ne nyanko na dwembo ne ankasa kuta ba ma no ana ya fokubo ana mama mfo ma ne ya woni mu di ho ya die chire ni mu woni mu di ho woni mu di ana me nso me bisa kwashe me pa chawo o sa ne de ma ne ma ye nyina ya kama de na ya ma ne anya ma ne ma bia ye na ya kama me bisa ayiwo de mi so wa ya de onidi me da me nka se me gu na ne mu ase onidi wa ya de na me pasa me say chire ni mu wena chire ni de mu sokopia wan ye de edu wo de so na person you weni wanu aka sakura no o doje enye we na aba me kanya me so no kura se me ka so wa mpame ana me boa wa pa me
wojina akura anza da obeka e wa pami ankasa na ye nipa enu ni fiefo na me kwa wani e pampa me no ene ni free kom wonko pe ba bi mo ho adwa wanu gase wonkwa e ye nipa bi nti wankwa sesi a chan no wodwa wa wobeko wodi ye wo ye sade wo tuo no ne ehwe so wontru ni wachi a ada akaja me sai me kwa me ka chansa me wa fa bi wankanan wanu kura se be ama me ne te kwa ya kama woni mu kai twi kama kwa betima be fe ya kwasha wo anso hwan okay enti wodi sese no they say woni ne tena ana woni ni jaye nyu sika me sese me kata me ne batena obekum enti me se me ne ntena biem wa monye me sika no me ne ama no onhwa me nsa no okay eye 2500 no okay wa hwa me nsa no me dia wa mfa na yire na wanya no na de ode ya me no ya se de nsia ya ne sa na wi ba ya me nyomo a me bɔ ne me fidie nso no oba wa se wa pa me sa na obi agi ne wa agi abasu piesie wonko afa oba me se wa no se na wo bi agi ne wa agi abasu piesie wonko afa wa di bi ba yaw etime no ma hunu sa de ba ma ne di ya me nya wodi ya na yire mo anu wodi bi ya me ntini pakura ba tena ho a enya me nwanwo tom anu da ba ba se agina ho ka kire me se wa ba ma no ma na isi ka to mfa ntopatre enkwa nu ana da danso nya dua no wa mfa anya etina ba oba ne se wa mla no mo mfa nya dua ni me se de ode aya me no wodi bi ba di no enti wa mfa na akuya chane na me dana se wonu nso wakunu ne bi wakunu kwa twe mpla ne wa ka ho asam se okofa kosia ne ensa konsuem se de enhye ya sa na wi aba ya ada won so be bodua aha me se se de enhye ya no sa ni kunu nso de bi be di no enti za wo bu obi kwase obi nso be bu kwase enti atiefu asam no mun hya na mun uda mun nyime bi bi afri no awale anu me kwa wadi nka ka chem se wasi am opramenti no ompe mi bi wa awale enti awale am nso okira ni anan am nso mi kira ni anan wan hya me nsa no Paulina nyame anum no kura ni yenka no kura wanya broken heart broken heart na tete no de tete wona how just how na kase how tete ha me a wodo no de wo ye wo just me no abama no ka hakula no me mfa ni nwura me say how me ha me efiti say wa mama ni abre wo opu mi nan no opu mi nsakura mu nyina nim ama abama no atete mi wa ye ho de wanya me ho ade so wate wa tama mi di efie se na ne na te efie mi ansa wate wa tama mi di ba ma me ko ba bi ana me chaza kwa dia me kwa mba bi me bibi a wan fa ma mo sha me nsa ya te ana me pa cha wo am profa na me fine no esini da mu se esi a se ni na ka ne ma na asese ana no de nsa ye ana de aka ho nti me sira mo munyi ma me ye ko ya profile ne fine ma me ansa na ma jimi sika na ma na ya de na wa profile wo ma ne be fa ye am profa ne de me ne na ya adwuma bra ye to he enti am profa wo de me dini na to he wase wo ja me wo wale me wo hakura meka wo de ma de okay enti mi hia wuji dis obetumi aja na de me jai me sinkete aja na te say enye easy man sa me na ma akwenye na oso okoda ne puna echi na 3 days e akwanya wa se wa wale wa ba nti no apraminti na me da ho e se wo koda no oba no be ko na wo ye obi bia be ndai me da me ya imagine say sami hunu wa ba na me ne nko na emo me nya hunu se wuni a na ma hye no nso abebo mama ne ye me boy baby amane mo obi mfa bibi nkobo tiri be ma no wonim so opene ma dada wo da onim opene ma dada wo ko se aye dai ya se we mpa ma ya wodi e sa na ote wo pehuro wo ya agoro wo mo bua ye wo na ne atra fie miensa eye huro eye serious wo awonim intermediate e fa me ka se ade wono ne be ma wo nko a wo ne natira ena wo ha ho sa obi ya se obewalem na na hema eni ni kunu ya dansefo maame yi wode kwato na nim sa wo nwale me ana maame ne se ya wonto obi ba hwan haw wase da bi obi ba hwan haw ade achi ya no obi ba ka jam se sister ya me hu me ne je no sa na na hema ni nim no eti eba ya sa to ba fra poto ani ayanta bo edua ese sa maame ne di agore bi ba ka no
one was what the NS who now became a Kamakaja say, I won't chill. Pesicaba time in Mawabano. No one found candy away day. What do you? Maybe I found a number to me some idea. Ya capre my and uncle may come. And some I didn't your maniama. Abama, what to me cousins who say I'm watching me. Memphis, and say, Adriana will Panama Busan, watch her, and Nama will Panama Busan, I'm in Fawe, and watch her. Wabra Marco. Abra Mamma, man. Now was Salaba him. None of me, I do not make Quafama. Now was Saka, yes, I may not be chat. It's then into a prepper. It's a member to do a son about what Pam Warnum. Says I can't. Blab your friend Johnson. Your friend Kunku was in Kuaba, I mean, what the Amman, and I had the Mibe coffee. And a Bamman body, I choose a cowboy, Aqua Baman or so. Emma Baman, say our tenor. Was it one name in Casabi? I'm a Debbie Aqua with Tim was by the Kurana than to Untiafi. I'm all blooming. I don't know, Bannis, I won't report to the police. Says police, you know. One will be beer. They say I'm a Kojibi, the one will be Casam. Say me and Pessy can't got me, so maybe I mean Nibi. Because Brantia won't work as a time and now no one, son, you foul. You do one with a wouldn't say your bepo. Wabwa. Messi I lie no more general the Thomas, so Sabe man. Messi for Kubafuano. Woman up why I want to say pa, and somewhere in Nanko will be a boy away. And when I'm obey. Now, so boy, where what boy won't be? Man, who could I know who say? I had said, I'm see. Mamma, so I'm a boy, I charge and woman the Thomas who good hoofy. I man, the dad, who back Okuma say, what to me, Mamma, Chamo Simon, some cow. One also do a chance to cry on himself. That's what tomorrow about was I didn't manage. Now I end to what Tommy What Tommy one will jam one walk away. May say, what tomorrow about what the money did. Say, Esiano, maybe him send a palm and then it's here, mean to me go fanchine. And if I want to tell any mini, maybe I'm coming on to one, maybe me who this I mean, Yabasa. Okay, Mate. What you said, your Tibiano, a friend Papa Mumremu Kakra, na Yamquana, Yamremu Kakra, because a serious Nanibrism. I said, what Cabrantia, Marco, me, dear Hammond say, if you had done a branty and a baha, or Baha, I say. Wo see or see na yire ne o na yire no enti bibia o ho mo besra kofie wan ka ho hwe wo na yire ne wo ti ase enti ma ko pa na pole na wo pe no be ma no pa na o pe no ekwan ya wo de wo fa so nyina okoba na wabie mama no o to wo ho okoba na wabie o ye wo sei oba na wabie enti wa se sei ye kan so me wie ye enane 3 days oba Friday wo si wakwa da ne punachi What on the Pumachi? Oh, yeah, was so Shaba will be Pierre free one or about Wababoya man. Wow, what evidence? Hey, or come in. Marco, open Obewo, Paulina Ubewo, who among song, who among who Russia. A dear Bankuan, a quartier by your war. A dear body. Aday. Edi nkuan ko tebe yo wani abere wo ho ehwanye ma bia ba e mu tutu dia so ba bia na wo ba me wensi wo mi aba wensi awia ya dey. Say we you go me suspense bi. Aday. E kakra bi nti ya hwe ase. Eje ba nkuan ba me aba wensi. Eja bo nsu tia ochi. Ba me nsu di kiya ka atra wo se opatu akakra ka shake me. Ya di shake me na ne de ya so de. Ana wo kai. Ne de yim. Ba me nkoto ketua. Enti poba bit na wo ye de ya de wo pe no pe. Ada na wo ha wo hu. Obesiri ko yi wate ase nyina kama wo si ni nchan na wo sere atiefo be hwe video na wo si ni nchan kom na wo sere wo pe wa de he when wo ye kom wo sere nyina wo ye kom lem peche anu de wa ha ya ne kasa tenten ha ya se asam no wo mpre ma ne nyinko afa de wo ko ya ene de wo soa ayi nkuku nkeka e de abere ye se wa se ye oh onu so se wo ya o ya na do za krachi ya wo si we krachi ya wo si we eti mako media de me to nkra ma shake men me to nkra ama shake men ababa awa no ba bi odi ni wura aye no etimi no afa no eti wo so no a wo boni se brezi abode so no wo bo no
wo bo no shake me adekura wo dia ya baba we ya want ni hu jan no sa be fo wa de okay na asam no so wante ase nti ye twel e na wotwe mu nyina se ko no shake me ye twel de sese wo baba ye no bra be ye na ya so munyo ye anya sa de ye adwuma mo ye ntimi ntina ha afono ye we de kokonta fufu se na okwa anu abai de se esi na we kura no won ka sense obese lo ma be ka sa ka ba no so on ka san wie we aye ka say onya wie o ba na yesese ebem ni ebem onya wie e dey for wie enti shake man we dey wadama wana akofa wade se ma nyina etika mema so say ya nka awafo mema kwakoma jump na twen bone senka unya kose ni pa on ko dana ko atia ka so ene wo yiri wo yiri ho na ko sa nanka ba bi wo so apo adwuma nu fi nanka ompre no ko sigate na ntwa ba ko kuta me se metwa na ja na no se yakoye se wie nko to aso na ho na ga ne wo de akwara ado je wo se wo ko adwuma baba no unya gate no na anso ma dwa na ba ko kuna se na no de ya wie me se senka man nyina tata me ma se ya ma ja sister ni mo odi edu studio anya de producer mu twa ni ma church for challenge na nya say me ka da be twachara wo mo emu go enwi ani anuoma just na me ti kra ya me ya for adefo enken free mu ba no say wo paki good da moto bi mu na evidence are open to the aba ho the whole year nyina che say broken heart actually open no ono broken heart actually but ono onim say we dey friend broken heart no ana brother no so no say me ma dey meet my catch ba na say mami the whole year biribi ye no wu ana bibi ye na say na dwemu touch a ono ne bebusa because say see no obi enim dey wo dey identity a che say oye no ho hwe enye di otie onye bi o mo bo se bi di obedi kuro wonya ya oba pani shaw o manson enti se bi ede ya ede na wo pe because be man eniema wo ka so de ye unyina anya nioma enika enti ka se bi nyansam no enka matwe me ho but we dey chinchina twan oso abi ya sama fo chinchina man tia sama sa de aba bra me de me ka chiro no se de osita odo no wata odo akosi se odo kwa bi obe fa so a obetimi na kasa obenya no ntia se se ne ofise na watwe bi na se okodi ni fie na ja wo satre na ko satre no na emfa asomdwe ma anya sa so osan wan so osan na bibi nso ye no e wo sa ate die mu a o ho de beba bebu sa wo ma na da ase okay ma sister ni pa obetimi a stop line ne ba panyin ne ba panyin ne betimi a stop no say so odi agro no what say wakofa shake man ne mpoma chi mpo a kapre ba confirm ye nua no tie ye ne onu ne betimi a stop ne man sa anya sa mama obewu because anu obewu Marco, say ya na ma bi de bodam no. Say ya bi na ma bi de bodam. Hwani ma waso we so a waso ane ma we ye firi pra ko a de duru ha. Say ya bi na ma de bodam no. E fa ni trim. Meti ni di ka yito. E fa ni trim so. Wo di aba be duru ha. Ya ba sra ye na be ma no ma ni ne ba penyi. Say on intel ni mo ni mu ye. O ka ni ma ni no. O mo ke kan ma no. Says what things will say. What for shaking me? Nimpuma chimpa. And no one on money capra back that goes for the why 8 years ago. No, yes, sir, or bother my bar. And your crowd. Go Maracan and you must. There's a quite crowd school. Mama sat on say school from Paladis. when you cry School from Paladis. Enti ye basre ye nua be ma come and baby ana dwen na kuma na bi yes adu ayo emu aye du wa just wa ko tin ti say we sa ade am we nyina bo kente say sure what you sure me nyuma de nyama ntu ama eh me refim osi waji abosu bamso onkwa fa obi num gusa de we mu what me ade assure say be na dum yefie fa na kuma ni agoro sa ana mama yan kan che promo for no na because we no e betimi aya ba ko betimi yeah ba ko betimi akum ba ko guy started so say no be case
saa wo mu tie wo mu ya ko to so wo ko pa ni wo Obasa be 10 person. Ya ba sere promo for ni ayi say o mu nyina mu. Okay. Di kro promo o. Okay. Mama na unit committee. Omo nyina mu na. Okay. Anya sa be enu aba na drum dia. Anu e Da promo na ahoma chi. Na ba ko ko. Nyina so no promo no otwa. Okay. Me da say. After your second story non to us second case. Akoma 87.9 FM. Akoma mu Nsem Jumedi no one was so eguso awutie no. Now Osima good afternoon. Lady no any be man dey set no. They are almost the same in character. They are like loans. You ladies may not get anything from that joker. Imagine how he's building love for you ladies, trying to build peace or settle their scores. Azonto from boy. Any water friend anokwa. Water friend anokwa. Enya be ye. Okay, we say hey today be today oh no kwasem today be today. Papa. Enya some kitu oh case na no edin so. Yabene den yebekuremu na yahwe. Was please I'm Harriet. Welcome Pastor Julius. Okay. Pastor Julius I say welcome. Was please you guys should take the woman to check her mind though. I don't think she's mentally stable or you're mentally stable partner broken heart any depression and yenisano na dwene ewo ho papa Akoma 87.9 FM Akoma mu Nsem Jumedi no a na waso eguso ya wutie no yebekọ na ye nua ba akwedi nkomo na ye wi aye the second case no ato am so na enso no na miguso a mekaimo na miguso a mekaimo o eye Emmanuel Frempong Mansu Holy Heart Emmanuel Frempong Mansu Holy Heart huebe nyame ya adomu a efiada edi ani mana na wiki na che say yatumi aye bibia na wiki ni mu omatumi akoye surgery no a no kwasem say ye ni beje ho tie nuanom ya mo wa chirichire ni benche ye de tripe ni mpatrapa mu tie ye na mo hwe ye sisi ano wadawroma ye nwie yo ye twefebo challenges kakranti but said ye tie bia no onyankrompo wo ho bibia ebeye fine wadawroma ye hwe wanim se won so wode wo kakra wa no wo 10 cities 20 cities ne said ye na adeba no kwaso ana efa brasa na yemu aboa no why na ohia eya awokyere ya na yade enso eya ohia ni asem 0245 301462 0245 301462 0599 814926 0599 814926 0245 301462 0245301462 yeguso yeshwenim yensade yensayem yekoto yegu from emre no kwa na eko no na yeba no sebe na oban ni wo wadawroma be oba yenkwe me dase me cheche obi a Natural Company Limited for na yatna se awie ya yebedi nkomo efa ekwan ye be fa so a yebebo ye skin eho ban de aseye ene de nyansa ye nyina na yebehwe ne ya ye ne ye na ye kama ya na ye hwehwe se obi we de yebesai ne ni besai ansa okay yentwa ye homra sima na ye ne wo mumehia 14926 na yetumi aboa na bibia tumi akoso kama inti koso a se onso obekoso a na watumi aboa ye mame toaso medase mame nyemu na me di boa papa yi me nuanu mu ka ho sha asem na se ye mame me ba che yo ma sha ase no be ma no na me ne shos na me ko school na ko school okay ana Nsem ba Akoma FM 87.9 Kumasi minto aso min go school ni biom ama me mam dija to aba nanke ya asam na kofie na ja mo amahwe sisi asam no nso no me kwa ya no obe abe ma no dade ni mo mudi nka si kwem ama me di nka koduri ansa no mo bante me wo wana obegina me banche garden fu obi amaya ni fie ho ene wo sasra to ofra me ana me yesa me fie wura so ohia ne fie ho afa me ka me fie wura so ohia ne fie wa waji ba wura so mu ho me hu de ofa ya bi ana me sa so ko ne fie me ko ne fie ane maame ya fra na gata
me duru hɔ na ne ba ne nana baako dwale ne nua ba baako dwale efra na ama ɛhɔ no de ne ho nhyia de mirika kwawura da na ne sister wo wuhyia na abefia no ɛhɔ asasa maame ne pie firi dam no bɛka kyerɛ me sɛ me bɛpɛ die wɔ fia ha maame ne pampam me ama ese amensa no atiefo sama mamu a anu ya din etete me se me da kula me ntime na adetiefo mre mo me omo ma ye wonsa dan mamu amia no ya dan me ba me pesa se e hokan ade achi ye ba ma ne bɛka kyerɛ me sɛ bibi di 20 me mesere me enko enwura ba bi otwa be no na me enko na me onkotu bi ma me bi di na chi na me ya sa me ne kwa wotu yin me kwa na one ne master ne wo ho me fan se ne ma me nua ne kunu an woni ni wo nwura mu ho ento me kwa na papa ne kura bi sam se na me be ye de wa obi amensa ya me se ne osori ye adura se wo de ya me no wonya me adua ne nso asa bi me di nso no ma me ska enti na me duru nwura mu ya enti me ya no wase na ada na wo ya wo sori a wonya wase de ne waduru nwura mu ya enti me de man kasa enti hwana be ma no wo no ma ne se ka papa ne ka so won fa se ka no ngotu adura ni bi nyadan e ma me na mi mrefi en wo fa ase kan no kotu ya na me no guso ameba no na damfo bi o mu yetu o mu ne nnenam de me hu so o mu ba na me wura nkwanja me beso mbe hu se me firi afuo mu na hede ba na me wura nkwanja ti se me wura ba ma ne ni mi sama ba fie enti mi chitawa me haso ayi ba ko ya fre ni kofi chumasi wase ayi sakwapia wase ya twede na mu kwa ya no edie na wo when the can sokopia no boy ni na ebusa mi nipa no okay za sokode sokopia moko ede asem ne kose wo se hwe ma o me kwa mi ko huhu ne o moto akase o mo hu fe no enti wa ka sa wie ya no eno wa sade tu dwa se asama wa ka ase eti na de na me kan se Natural Company Limited for ya ye Congo ointment ya di treat skin diseases ya de sa hono mani yade ya de ma we de ye first skin no kama ye bo ho dewlo na the way adanse de ne eba no enwanwa say wo ye oba ana be ma na wonto bia sabre koko pebi neto na use adre no na wo so nya wadanse say eba ne se hono mani yare a obi wo hono ma make say dem di kaka ye no wato nkun bi asra ama na nso oban ye no ndie hia ye pa because ayade a ha emane ya dwene ema ye boka too much ye to oil ye to soap ye to cream said ye be prevent sadie but sadie na bana ye bo ho kase ebeko no na ne ma ye to no na nso so sai ne kura aha nti ye sro Congo ointment inde ye naturally made yan kasa ye herbs na ye de aye nti wo to na wo hia hwe a wo hu pampan ne say ye correct ani no oil woman kasa nko no nti wo tika kra bia na waposa na wo de asra when fasra o widie ni nyina na widie ni nyina menya one color na nye fefefe to bo se black wo wani ase ana se red wo wani ase se wa fro hu kra ne wo maso ne ade wo boso ane ade a bo se ni nyina no na kakra akla ni nyina afro na ye fro na fe wo de abeye wunkun na wo de asra na ama wo natural color beye moton wo beye soft na kama na fe wo de wade nam na bibia aye fine na sede be ya ye be hu sede wo situation no sitiente no eya na ye kasa wo frɛ yen e bia me pa cho me de na che me de na nche me de no kra e bia atwentwom anasa aye black aye kokɔ number ne 0249 01 71 01 0249 01 0204 61 Freya na ye ni eni nkomo na ye hu sade wo skin ne sitie obi ho ma na wo chocolate color ana osre nko bi na ebi akofa ha na bre no obi ho no a wo ye nipa tuntum enso onya sa problem no obi ha wo ye kokɔ enso onya sa problem de bia me kasa ya na enye ya ye mfom so say me de bia me kasa se obo nipa kokɔ ha wo problem papa because o color no ye least mistake obo say obe share basabasa anti tembia wo penko a betimi abright o color no na kokɔ na timi agina so enti obe kɔ se bia wo penko be ma color efe
enku na de be ma wo no nim se be se o no ba use nku no use afi na de wo how bebre na e de abra ne nsam na ahodo ne ti se wo wura sa situation ma frɛ obu on so asamna ana enku bi a wode kosra ya na wode dware ye no ate ensa agu ne widie nim ensa ne bia ne timi ekokɔ ebi so aye black obu on so aye black dot na agugu ne widie nim nkwa enku ana asamna ntia obu on so obu nsa ne ma bi aye ne ho te se wo ye kokɔ obu nsa ade kokɔ fitamfita bi epiepie wo ne skin mu bebrebe ha dwene se ye no bi nso a ofra ya ma ye nhunu se de security ne so a numbers ne go so na ma ko meboa eguso peke number no na efra ye ma ye hu se de skin na si aye obu on so a woni sa problem we nyina ne mo no no de ne se widie ne nyina atwom onya nyine ye eso atwom ne ntino oya ba abrewa force na oya ba akokra force bo modia ne frɛ ne ka sa situation ne so kyerɛ na ye nkyerɛ kwan ya befa so akongo ointment no obe apply a ebebo enye no nko a kongo ointment no ye de siesie ya name etia na obo ha no obusa sɛ ade ano ohye ana ano nya hye a normal cream so de hunu ya ano nya hye de siesie ya name na infections wo hoi wo mo ho ahomete papa na infection ba kwa misuro no pa bo ba kwa misuro ne syphilis se sa abo ne ba wo ho a makos ojo ho ba bi enye ebedru ba bi ne kwa beka so wabodam na wabodam so ampa because o kasa emo na tena wo ho ache adidi akwa wadwene ne manim ha wadwene syphilis mi bubugu edem syphilis mi fra wani na de biara syphilis be se ne wo ni padue mo no me anam kan se ye repair nye ye je repairable asa ye wi ana asai me so mo no me enu ya ntena ma ye ne nsai ma infections ba ye ho a ye hu makoma ko de hu ne ntami be hu krepo ko na 2 years atwam emema ne ma danya eye infected ofro ba na oba ne se wo boa enye oba ne mfom so woni infection ne hye no ho emo ne hye no ho ana mo ha no mo tete to ba ma no ba na ho no wa ba be fa bi wo de ko me pa chopi wo ba se de be ya abo we mesiewu na wo me ha wodwene wo me yi frati as for asase so wo me ma woni mfra wo me bu enwu dem no me so kongo ointment no se wa na mo keka wo se so firi wo ba se woni problem bi akra use bi wo de ohun se woni problem bi akra no a wo de use bi na wo use bi a ebe enku no betena wa na mu ho se ukura public toilet bi so se unu obi na kokoda ekra na akofa asa aboan because of say enku no anase aduro no pampan te wanem aduro te wanem nti aboan duru ha obewu ma ho ato ti mesrew wo ye oba nso na wutim no wanem ye wo hene a frɛ doctors no ewo around on be pick course no ma ye hunu sa wo de na ye opepepepe eya wo hene se utiti odon se eti ana e ka ope na waka wonan amotwom ani ade enso firi ho ba ma ye hu the kind of enso firi ho ba color no te say eye yellowish eye white obo a white na ye man fita bi ade dem obo onso ai te say mojasu fi na pampan bi nso e die wo ma ye hu a e be kyerɛ kwan ya be fa so a be use kongo ointment na abo your numbers no ye 0249 01 71 71 01 01 0249 0249 01 71 0204 61 BM 0204 61 niema bebrebe obi anantama propro ha no obi a ne nsaka kaja ha no fasra so afi wo so a pimples wo wani mo no fa bi srasra wani pimples no say ende next week nyambo e ba be di ho nkomo pa ani ade oba tan bi anya kongo ointment ensifi akwa ne so hwegu ne so a first aid fasra so said e be ya kelio da akre eni edro enya be fuan ho a eni edro prevent se emefuan ho eti so hye na nkwan a wo de fa so a e hye ne kakra bi na adwoa no eni akure bi a ebeba pe bi to ba bi etonro na wo kodro na esi bi ne wa ma yenko yi from farmer sa wo de ji we so we ya adwuma te se no a ba bi ne de numbers ne to en from am no ye kono no wa 0249 0249 01 71 01 01 Yami insha wo papa yeda se Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadie nu a na wasuguso a wutie no wohwe bi e wo Facebook Akoma 87.9 FM like yem page no na bomodi asa wo be share de amaye na YouTube Akoma 879 eno so bomodi asa wo be subscribe no wa share link no de amaye TikTok sameka say eno so na mo yenko na ye ne ye raba bi enkodi enkomo oba mamwo henwie so we de boko na udin
but she fẹ́ Mercy really. Mercy every hin about Me free Sankore. Meti Accra. Okay. Every year adi asam na de ebaye ya ye kradom yentie. But so we de boko na. Mini mi kru ya nikenika. Ye fe na ya wa makwa. Awo Sankore. Nti ono ohun me no ose me pe wo Sankore bla na bisu adwuma. Ana o ka chem so obe ware me. Nti manje ntum. Nti okoso pe me abe 2 years. Nti ne bra bi wo akwantomra. Ama ne bra Sankore. Nti ne bra ne ba ye no so pe me. Na me ka chem say mate. No so ni yere me ka chem say me pe be ma wo yere. Nti na ya no amankwa no wo yere. Nti ma me ka chem ne bra ne say me so me kwa Pentecost me to nti me pe say obi ba be say me nya me som nti no say adwama na menye so me so be ware me dia. Ani ye ntwen ne mo mpa ye nhwe. Oti ase ma me. Nti eche obeti say ne bra no ya amankwa ne pe me no ojae. Ana obusa me na me so waka saa de but me njintum me mpe bra no ne bra no me mpe no. Nti ojae ma me ne be ye fine pa. Ti say na omaye lie. Nti me free Sankore atechem ebe adwuma wo Sankore. Nti me ba no ne bla no ne fa me kwabana ne fa me. Ede me ba kurum. Na me nti kurum. Ti me fa fom ba adwuma. So fa me bedu Sankore no ka che me say adwo ma tombobo bi. Eye fe. Eye de waso pa ne bra. Ne bra no. Otombobo bi eye fe pa nti o pese o de ma me. Me ka se yo mate. Nti okọ e station no. Oka che me say me ntra kam na yenko. Nti me ne me ni nyina akọ na ye obi da but nya ne bla ne fie. Nti ekodu ye no na wura bla bi e fe no molo o Sankore ne dem. To wura hon nyina de nyina ye curtains nko a nti me nim se ne bla ne ye de e se dan nim. Nti me wura ho na me oyi politin to oyi politin na ne bla ne pie na me say me bo pie na ne bla ne so ma chi nti da me ho na ye bla ya. Ana me say ade o se me mi wa che ne me na obeda ne. Nti oyire mezie enimi ayiye se oye tete me pant bla me kwa adwuma me tale shemi. Nti me de saa tietem no asoma no atare empa no na me yehua enye ye meja me ho ma no me so satam so na me fa be mada nti me sorry na me ho asei nti me kwa adwuma no maye basa nti madam busa me say ai fa ni sister Zubela wo Sankore obusa me say adwa aden na ama me ntimi enka asam ne nkyere no nti na atom so yie. Ti mi dwundwun me ko fie nso na mitimi nka nche maame na asem ne ha me na me fere me kwa aso de maame ntimi ntana na ehye me so yie pa nti edidi ma so na afede na aba menene na etwempna nti wo na me ka chen say aware mom de me nto aware so nti no me nwale biem nti o ka chen me say aware nde obe wale me pa na ni gye ka chen me madam Zubela say wakola we de ni hu twa yie nti me pe no me pene pa ko bia so be fa so be wale adwo bia be fa so wale adwo nti madam bisa me ti na asam ne sha me so na mitimi nka no kra nche ne say madam sister blan ne mada na mitimi nka ti wo ma na ne yere ti say mene ni kun na etwempna nti aba na mitimi na me fere say me kwa adwuma na ha me nti edidi ma na ne yere nso ene me duabo saa ti na me say ready say onji me free saa ne we na me nti ase yaw mankwa ayere ana obomidua se me na me se mi kwa me nti ase nti we abasa no me hu nti ama me papa kuma na danfo pa ne yaw mankwa awo Sankore me kunu nti oye kaje kokwache ne se ayi ne ba no opeso wale me na me papa kuma na kache ne se ye de nchi aware toso nti se open ne dia ekwa dawo ana nso yekusasefo nso de so worry na se mpapa na nkasa wawo ye no oni tumi se papa kuma no we su tumi che me papa enti de me papa kuma no be kana na me papa ajamugre etie enti no ebeba asa na danfo ne bla ya mankwa no o kire se one de kwa da enti bla na kotu mitrin sa ma busua fine mejitum ma na kotu mitrin sa na ma omo enti eba asa me ne be ma no ewo nkora 3 nti edi ka wo first one no I friend diva mankwa nti anumu wo no na enema enkoyie nti ho no na bla ne ka ebe hye ti bla ne ka ne be hye no o ka che me sa adwa me sro bo ame na me nkoto ka afoforo
ana mkaje nse minisika me wo a wonhwe me na me nsa ma usika na koso so koto ka na chi odi ama me da bi me ma hu ne ma mienu bi o kasa dodo enti me mpese me dim sika wa na china ko fa me sika ma me wo so mfa ma me enti me mfa sika na ye de emfa ma wo enti o kan ya akobo me ma me anti akosua amane ama me ma me frɛ me bisa me se adwoa ukunu no na se ne ho akire na wo de wo bia wo de boa no na aka akire me nti o so di sika na be ma wo na me se mate ti ma me di sika no e ma no a bra ye 2016 na ne ka ne hye nti ma ne sika 8 million ti me di 8 million ne ma no o ji sika no wie so ko pe kan to ko ye no ko pe o so ko pe taxi o ko ye no o ko di so di sika ko to o ko ji work and pay ana o de buy to de ba na me na ka wo so ko to taxi kitwa no na work and pay ana wo sika no se nso ayi ka we to o se an o de ye o be ye work and pay na me si o me de me fa wona ade ho enti e wo de ye adwuma nya sika kakra na odi twetwa ka na me ka je se ye man ye tu se si ya wo ko ji work and pay wo adwuma wo nya sika na o de ko tua ka wo nya sika na o de ko tua ka na sika ben enti mi ni sa na adwuma se nka me ya mobo ana o ka je me ka je se manya asase bi enti me pesika ye de akoto asase no na me fi ra ye fe na ofa ya o na le twa asase no enti o fi ra fa ya ka je me se me ga se ofa me pass ase ana oso se me ready nko ade a ene me fasika ma no ntwa bi ma me na me se mate na bo bla ya me kunu no ya na kwa amane ana o ka je me se adwoa minisika se we campaign na me minisika enti so pass ase ne dia me wo prot bi da konfo kurom a ye san kwore konfo kurom ti me de prot no be den ebe dana ma wo se sika na ogie no be dana ma me enti ama me se menje ama me fiewura afa ya e ka che me se adwoa be ma de beto nanim se o asase bi wo nti sa na ete dia wo de wo so oni sika wo de be ma ene ji asase no na me so ofa me dwuru ho ahwe blaya no okasa too much ana me so awale na ma wale no me ninji aware no ho enti no me bla na meja no enti me pese china nko meja bla no na wo be kase ono na ato asase na ma me na wo be ji asase na firi me nsem ana wo se yo ka che papa ne se onye sa na ono ankasa na oje misika na oso da na asase na me de ya na me se e ma mienu wo yire be kase wo na ato asase na ma me enti me mpene enti mi fewra na fa ya na ko so kan ya na wo de to me ma me anim se waje misika na wakache me ka je se mpa asase ato ana me wakache me se onye sika na fama mti yo asase bo konfo krum sankore ti sa na ete dia o de asase ne be ma me ana ma me se yo ene asempa enti ma me friend busa me na me se wakasa na but bla no okasa ene sa na ete na onfa pipes e kire se eye me media no onfa ma me ama ne ka che me se pipes no wo ni nua kwabena na wo kwantomla no ho enti obakwaje asase pipes ne dia ble me ana me se mate enti me so na me pamade wo sankore enti na menye sika bia na me to cement a papa bi e fe no Mr. Abai a wo sankore me to cement to me na maji receipt akoto no enti abra me o ka so me fa asase no me start ye se me si edan awo so enti o ka che me se me fa sika na ma no Feska ben me fa sika na me be si dan no me fa ma no na obi ehu se ono na esi dan na ye de ade ama me enti ama me ka se da bi na menyem na me se me mfa ma enti o kan ya na mdan sika na mde man to me si ba ko pese ye kwota na da no ai wozongo no tam na ya so no so we campaign o ye enti onye sika ti sa na ete dia onje enti me kwa wo ye no ti ba na yeso wawie na dan na ada okọ wo wen me wo sankore ko na bat me ko ekura me ma me ho e wo ekras enti me ba ye no na me nua ba ya ye ne nete me nua ye fe ne sindi akua sindi me na metete no enti onyi wo menche no ware wo enti ma me nua ne ka che me se me busa se wawie dan no so ogusu a oye na me se mate ti bia na no be ka che me se Messi ni so obeji se na me se enti be ma me no wote enti wo ntimi nche dan ne ka enti me na me nsam fisika ma na kotua dan ne ka ono so oni bi Messi yo me ko yi sika na me de brain so ofentua Messi ni ne ka ti Messi ni se fe na bu enti wantua ka ni nyina so o ma na kakra na ka kakra wantua enti e chere me betran sankole konfo krum no ana bu no be ka che me se sister Messi ya ukunu ya wantua sika na nwio na me se me di sika ni nyina ama no na de wantua nwie no so onim me ka se matinti mba beto aso ti me tua sika na ama no enti me beto abeto adan mienu so aka ho no ana o ka che me me fa sika na ma no
and I'm say first one then one to brand can we me some first can ma me first can ma and see me two ye two finance na bla na ko kata so ade be no akata ayi finance na mo tunu akata so tade tena me ko frɛ papa bi wo konfo go efe na ofake ani ko say omomra me hwa ade abla ya waye ento omo ba ye no me say na de na abla ya wo ye sa wonyi sika nye ma oba no ba no say ye nso a wo san be kata so ento ofake ka kire me say wo giram me ma mesi ni enji ensesa na tene finche ma me nua same aye ye ka kire fe ne same ana same be sa ne tene nyina free so ana o ka kire se me frɛ mesi ni no megu concrete wo so ti mesi ni ba ye no be gu concrete ne e wo so nti oba ye na ye gu no ni bufu ye wan kasa me ho da me so man kasa no be 2 weeks ansa na o kasa me nti nwia me diska ma kokowra bi nwia bi se onfa nwia megu o ma me nti mi we madwumam na kokowra ne frɛ me phone sister Mercy na me je so so tumi kabra na ukunu anwia ne be hwa nwia na gu no wakoso do vani nan a oso obekun do vani na hye me nti enye easy sa nti mi tumi ka na me ye de membra mfa mi dimini ka fa me ba ne hye machi na mi dimini ka kodu ko ko anwia pete ofi onyina na mbusa se bla no we so ko police station okoye case but o mama mechi bla no nti o mbusa o se bla no buka che me se o mbusa se bla no firi krom ho ana me se ane bla no so o mama mechi bla no na bla no mikunu nitim ya di yie na wunye sika nsi da ma obo no ba be hwa anwia gu a wo so bekumi aseme nyame sister nyame na gi mi o ka ukunu kume nye sister na tietie nkonfo kuma mema eba pataya na enye easy sa na me se me de urade ase ti me ko so awie da no mienu no ana walija ya ba ye no so ono so woni fie o wasi fie su nwa boss quarters ade ama han san kware wasi bia wode ama han ana ono akasa woni port wasa si ono kwade watuprum sesi e watum me ho no wote sese ya me ba yare divan man kwa yare ekoda hospital satan ma ba akra wo se me bi ja na obekumi akunu ho aka wonti ma me ba akra se me be ye adwo ja me shop no ma me nua na me ye ka che na me che na adwuma wa wie no na me ja shop no ma so onye adwuma ti me be ko me de to blasam anim papa bi aye fe ne blasam aye madam fo na me de to nanim se blasam se wadan fo ne blaya ade wo ye ni nyina so wunim ti sa na te se me be ko akra ko pa adwuma nti ka che blaya o se enkwa na ye me ba aye wono so ba nti me ti mfa nkwa na ko akra ko pa adwuma bla me ni dan ti me di nkwa na ja me nua no nti bibia ni amnya sika memma ne nkola na ono so nya sika na onfa bi man kwa no nko school ana brasam si you nti brasam ko bo na mane wo so you wate nti me koye no be wanya ana me nua ne frɛ me sɛ me ta frɛ ne pa bu sɛ sɛ nkwa so bo mo ye te che na wo se bla na be ka che nkwa ne sɛ on se sɛ mo ne ma mela fi abra wo ba bia nto nkyɛn nti nkwa nka sa na me nua ne sɛ da bi am hwɛ wo maame to frɛ me ka che na me sɛ da bi so wo ba bia ni wo te fie ho no ma wo di nkwa nkoma ono so wo twika oni adaje te fie ene so mba na obema na sɛ nti me mpene nti ma me nua ne ka sister wo be fa nkwa na ko ana me si yo mate me say rade so won hwe nkwa na ma me ene me nua si yo nti me to niema kwa akra ko tu bebe tu niema to niema fiwra sue me last ayi ketwa no na me de ma ne say ma ne say ke so mo fa ko ma me ma no ti bi kwa na me nua no ebe gi niema no wo station de ko fie ana o se divan wo ma me de niema ma ne mu ana akra nsi yo kwa ndi so na ma ko fie a bla ne se obabu nkra de ntina me de niema ma o mo se o mo fa ma o mu nyim na o mo se ntale na o be hye o mo pa enti ntale no free 2022 ebe si ne ntale na nkra na anhye aya be ma ye udi machi ya enti akra ne ne wa enti wa ma akra na anhye tale ba kokora ana msi yo enti e ma na be ye ntoka pa nyi easy enti me twen so na me jae se ne sanete dia me nka ho hwe me frem papa frɛ ne se ombra wa anko Mbaba friend several times when si wo na divan man kwa yale koda hospital so won hwe no on fi akra no ampa omo kan ya so won hwe akra no ana me si yo ti ya me ya adom mama me firi akra kwotena akra no wo hospital mo ama nyame eyi akra no ba fie to ye no papa kan se ne mon kan che bla ya se busu ni na hwe se da sei omo hia no da no du ho bla ya wanko am papa friend 2 times abusefo nya hwe hia wan si ho ana mpapa mkache mpapa say ya bio school akwa nse ye ndɛn se me de kɔma no wɔsan kware na bibi ya akwa na me ana mpɛ akwa nso mu kɔ school ti frɛ me ma ye kɔ school a papa ma me 2 cities ɔde mama ye no sika na nsome enti me de enti na me te sɛ ye sɛ akwa no
oya no kofa obi sika do na akora kofa ti dem na ene abonten ti ne na ekoso no ne aha me yie oma akora we abema na da abonten amade achi o se na homache 4 don kremofo atiem na oti se ne papa ba no nyane so ombe wura dem to wura dem no wo hwe na fine o se mama da abonten na me se enye hwe nyame hwe wo so ma ade achi wa bi de nyame ase nyame pemu na oma wo yale wo pem na koma wan ko hwa akora no na me nsa account ti me de nyame ase me nsa account e wo akra ana eno nti kotwa enti ne baba ya na odi we na chi ode na koma ne mpena wo ese baabi ani enti ebe du baabi be 3 years ni na mka che me maame se mama da me ntimi nda akola no mama se adwa me so me dwuna kwa yi ho se ka we na wo ho me te ne nka otifa fon ofre me nana na ho te sei na we nso a osua na ode na koma wo mpren yenim ne ekoso sade se wo hwa akola no so wo hwa akwa hwe so wo mte wo ncha kwa wo hwa wo mo na wo sade koma wo mpra enti se no eyedin na me se ma ye fa goto kontin mu anim mane nsama no fa goto wo manim na omo mfre bla no na omo busa baby kwa akwa ne ti na me nko hwa akola no se na no siti me kwa na se nya me fa me ba evi se me anajo me nda babatan me ntimi nda anajo to ma akola wo do hwa akola no ko mfa na mame na me be hwa akola no ma me ko kacha yin kontin ni momo efre no ebusa no obronya yi mu on busa na wo se an akola no baby wadru no onsa na chibiem ana ma on busa ze fa na wadru so ode na koma na dan fobi ana o kacha nse ene ebronya mu onfa akola na so wono kwa na adwe se bronya mu ode akola na beba ana o suyu ana o kacha ma me se o kacha me se bronya mu so memra ana ma me se wate on busa nse info busa ma me se wa ware ya wo ba na ware na o se da bi on ware oto ana o suyu ene oba ye be ka ware na bom na ma me se omu bisa se wo wa ware omu bisa sa na ma me se da bi o ma ndi ma me ka sa me chere me se empal me se me sa ma che ko ta ware so me nye sa ma po eni sa ne ma no ti me ka sa ne na ma me e ka che me se ene me ba nti o ka ma ntwentwa so kla me boa mo ko sere kwa wo school no mo ka se me mo ma kwan sa na we no me de na ba na me su nti me twen mo ma kwan na me no yekodi bronya no ho ti da me kodu ye no na de che Sunday me kwa sole bae ana me ko bo ahemfo na ma ne se me na me ma me de asem beto manim se me baba ya na bla ya de na koma obi no so ene o mate to mo sa fle bla ya busa ne se akwara wo de na ba me kunu ya se dabi ana obusa se da be na ade akwara be ba wo sa do mo se ye di mo ye ne Monday no sa do mo se Monday biem se Monday no de na info ne se na so woni ya anka ne sa wo ka che me se brunya wo de ne be ba brunya di ewi wo amfa na mba wo sa de se brunya ne Monday biem ko ye twen ti Monday no duye no wa amfa na mba na me sa ko bo mama ne ana mo frɛ no busa no na se Friday o de ne be ba nti Friday ndu wa amfa na mba ti ni Saturday ana me twam o me fie nanim wo ana makuma ba ko frɛ me se sister Mercy bra na me ya onua anya bia onua me bra eyere afrɛ me se sister Mercy bra na me koye ti me koye no se bra ya de akwa na ba akwa no so ate papa so ate pa nti in fact na me ra ho ye ana o se me nhwe fie nti so bo hu se wo line na me se mate na me twem na me koye nti me koye ni mu kakra na me kokuru na me san da mani na me ko me nua na ye ka kire na me che na adwuma na me ko no na me sa sindi ye se wo ye de wo ba na ba na ba se no so ate pa na e ha me nso na me ba divine amakwa so no mutum de ka kofi akohwe nso mo kodu fie no na ampa se akwa na ba ana o se ma Agnes so ate o de so ate pa na me so nyinya me de nto mo kasa na me ra ho nti amakwa no e ka se ne ye nko ma ho ti akwa be pie na bla no se hwe wo pia kwan odi akwane se da na otu akwane pu na okodware na diva mbeka jem ze ma mpapa di akwane se da maturupum so okokodware ntesa akwane be pia ba me ho enti omu wie no ana me wona me fo bury na omu se nana se me mbra me mfrɛ me maame no woma na bla ya odi akwane ba na me frɛ me maame we kura manya no ti me frɛ me nua ye nua ba ko e frɛ ne agewia mu kokohia mpa so an enti ekohia ye na o ka se mami bai na ekodo na akra na bata ne papa wodi akra na bata no se ana me se o me banini te mami se me nana ni ni o se nyame na atua wo no baneka nyame na atua wo no baneka na me se me mfo me radio me pum ho se me masa macha me nso me ndi wiase fefede echi biem no me nsa machi da enti me nso me nsuro me nya Nyankopɔ bɔne na Nyankopɔ atua me ka wo ne nyame atua wo ka nyame se se geti no se nyame atua mo ka
I say party say when one cotton akwanedi and I'm say they will yen party because you see they say for then do on fanema what you said for then do on fanema what I said for then do on fanema and tin ya wo ye no be ka se waton akwanedi and tin no so ka say e me ba ni die no de radias wo si nyame na etua ka na me so ma me sesa no ye de bebrɛ sesa ye de bebrɛ na me so ka chen say nyame na etua wo nyame ntua wo ka hwe say na wo sete say na wote say na wote awa na papa na ada no aye say no what say no aye say se wasesa say ada no so de swat ya na say de wasesa ne swat pa see enimu no na enimu no ne swat no ne swat papa nye ize why basa wasesa kwa ada wo ja no nti ana who free in life mu no o ja besa enti e ba sa no na why ke say oh me de my fine mum o ma kasa mum me na ma hu say my fine eni o te ne nche no what it o pa enye ize ma wala na kasa na mani nje wonti o ma me ni nti odi nkomo say ana ntokasi me ni ntimi ni nkomo enkwa echi kakra bi na ntokasi kakra na ntokasi na ma mentimi me feeling sa but na say me babusuafo no me babokuma na odi na chinti no ofo ano so ne oye nyina enti e ba sa na me ka che ne say ene sa na te dia Agnes bla si me ko so akwa me say me twe no wo hye ko jia kwa na fini nsem on pene ma akola no empinche me akola ni suye nti anyimfo no wie no kontini wie no se awo so won nana no se ai ana o se mame so won ba no me se mpa cho ai ma hu ne mo mesere mo se akola no me kon ni se na akola neti akola so ti yie pa obi chentena me nwuye no de me ba koma obi eye me ba eye wo so ba na de nti o ma akola no mpinche me na wo so ma akola no mbe me adan me to ne ma akola wo so ma akola no nse blaya wa adan ti ma akra no embra me nchen kakra o metena me nchen kakra ti mi sa ahemfofo no so mo nka nchen ni sa o akra metena me nchen kakra na kwa na koma nto ne yem na mrepa mu no me de ne bebra no no mfa do mfa nsa mfa koma ne mpena no na me ka sa o so on pen na empene china nti na akonti ni pentem akoba bi nti o ka say no o ko ba bi nti no na si concentrate chire no okay me ba hwe me e chire no o ko ba bi nti e behwe say yawo e di akora no e ma wonom anase wode ne kwansan na esi etie aha ayi Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem jimade no a na waso egusa utie no azebu mako me mo aye me jonso na pomute nya nko pa odom o fa na dwale o we de ne de na eno na da so jira mo no Mabra when the nana that's okay if I'm yo mako nyankopon enhia wo pa ene awia yi adwada sadru nyankopon ya dom wode Dr. Ba asa bepie afidikesie so se ye meka na yare a eha wo etete wo nyankopon adaroma fa wani kire na so ye na bra na enyi yare emfiri so fi se yare de ye mfa nya wo bia wo ba bia ni wa obeye we la obeka kire wo ba se me yale e wo me su yi me ba me de no ka wo no ma ho onye da impo se obi yare wo fie na se ye to hwi fefe ma no anapoma ekuta efe enso owu a ye hwe de o yale foforo e kire se yale ho no ma bia ni wa obi o wa asase so ope Bible nso ka ye no se ni aduaba ne mfa aba ne nsa yale ye didie ye nsuo ye num nyina ye koba ne yale wom enu nti na se yale bowa nipa ba akopɛ okuta bibiduro a ode sa yale eye Dr. Ba je number no na yentoa so number no 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Dr. Ba ewo Kumasi atonsu agogo Aban hospital kase na esi ono na chi ane ewo enkran so ye was Spinters 18 junction ene ya transia ne ye mo ahunu se dompe na wudi chinchini na wo se no na afedi ayeye doctor fro se bra fi se dompe ni kuta ni padua no e kasa maye de ye kode ye ba nanso kasa ho akan na me no kasa wo de damba bia ehia ensem fata ane ye do kasa edi agoro ede egoro atopre we besom no aye ni se no akofa adura ma no anom we besom no adada no na wokọ enene amuada ne 3940 ye bo wo no na woni dem enso ne wo na ebu ya wanya obi papa te se Dr. Ba nti ene wadi dem
amene o ka wo na wom ona no ba ko asrefa enka echi ma wa na mu abuo wo nsem kasa abuo dia Dr. Beka che ona wiei se wono de ona nim kasa ye no na hwe kasa so enti obi a ne kasa ho akokwa dompe ho akokwa yale aba mu etete no ha no enipa ba akopa eboni di ane ye nyina ya sole agina ho eye Dr. Ba efiri se wode ahaban beto kasa ne so o kasa no ene na make che o ade Dr. Ba hia no wona so ya ne se wo betimi afa kasa ne de aba se wunya kasa ni nyina de ba nanam ni hu kra Dr. Ba de ahaban beto kasa ne so ama de nkwanim no enkwa abam eno kire se wonimaduro enim ahaban na we aye keke nyina be yi obi asum bebere obadwen se na Dr. Ba obi na mu abu a woni dade wona so e de no de ye mesrew papa mama ya wutie me na awie ye bo Dr. Ba di ane abo ahaban Dr. Ba ye obi a wanya nimdie ewo ahaban mu ana ode sayare enti wo ba wo kasa ne udompe na mu abuo no ye de ahaban ne beto so nyankopon da roma emere kakra bi wo bo se kasa na nanka asensene nka de yare ohawo bebre wo emu abu akonkɔ ho no a wo ye no hwe nye no na fe aka atua na fe wo nso wanya wa hoto anya wo fa ahodie enti ena awia yi de me ka kire tiefo nyina ne awefo se obi bi na abu a wo kasa mu na abu a fabra Dr. Ba ho na ye nhwe wo nansa ya yi last week achi ana maame bi baaye wone ne ba na maame na nante abre wachinchina bre na ye den ya eye na chikasa ne spinal cord no ana etiti woledi na nso sika wo fie nti ye de maame akiri na ne baba ko ho asem wo kan se me maame de me ma ne nko ha ba bia na bibiduro nye maame anante abrofu duro so saa ne ato aduro bi ama na aduro no onom de ana pens ne ko aduro ne sa na yare na ba ne ye ka aduro ne bo kire wa eye obi bosome be du epe no mo de to sa aduro ne mama me no ana ne baba ko ye se twa no pam no nyina ya bo kasa yen try Dr. Banhwe ye se yen peba yen try wonim so ba Monday ye ka chen say 3 days time maame ne mra maame ne ba no de anije ena maame ne ntimi na nyina no Dr. Badi aba tutu maame na chi ma na duro ena maame ne timi pose bo dede se wada ama ne ho ato no eno che se emfa bibiduro ni agro eno na me ka che say yale ne yenyi ma o wo yale na so be yam obi a wo boa wo na etete wo enti wo yale ne ha wo no ye ni nipa na yale ni ne ho na chi wo na yale ne ha wo enti to anamo na bra ba bi papa efisa de yale anya no na de onu ni asem eno anso obeka che o senye ba eka ono de a obesori aba na obaji aduro enti de ye ka che on se maame na benya na ho to 3 days pe enti wo wachi kasa emu abie emu aye emre wo da wo na emu ama wo mu ako ama wo kokete so na ye kwa akodai wontimi na bi ni nyina na Dr. Ba se enka achi ma nipadua no de yan se obetu anamon na de wani akira tonso agogo ename benko opa ne maba na nipa domu agu a omo sa yale omo anya gidie no ana ama me maye later me de tie enti Dr. Ba se wonso tu anamon na fo achi kasa ne bra ne mfa haban no entoto so ema operation ke ekoyew ama fa ekire bi obubu agu nyina no etu ontwa fi se maame ne se doctor ne ka che ne se onu modro wei na okoyi operation dia o ka che ni pray se onu na be no operation ba wontimi nsole nante enti onu modro no eno ne asem no ba Dr. Ba onfa dade ne se kan odi ahaban free Kristo fi se nyankopon ne bo ahaban eno na Dr. Ba di djuma ena me no kasa obi anya stroke na no achim ne nsada ne ho o twe ne na ase obeden wanyankwa ebeden watimi anante se de ne ote na maame ena wiatiem ye pa se wunya stroke a eye yare bi aba nipadua no so a se wanhia dokota pani papa wo yusu ahaban te se Dr. Ba mi bo ne din ya na ekwa akoya asem enti de make cho se wo stroke na wuntimi nante no wo twon na ase sebe won sada ho wa no achim ni nyina no ekina ano papa Dr. Ba wa tonso ago se wo pese wo stroke ni firi wo so a mesrew mi tufo asempa na make cho se Dr. Ba wo hunim de wo ho aduro a wo de besa stroke na firi wo mu ama nso ho atowo afa obi abodam adwenimu hawo enne me ka cho se edam ye yare o se de obi benya typhoid a wo babasa no sa na obi nya adwenimu hawo yare a eye yare e wo so de ne ba ja se wo nya typhoid a wo nkoda so de ba obi adwenimu kare kakra bi a ne de ne kwa so fie fine empire boy efisie nyine kwa sole na mra wo bo mpaye ma no no na wo baji aduro ho na mu de se de be ye mpaye no hu mu de firi ho a honamu de na aduro no betimi ama nipadua no asipi asita enti wow baby abodam ana wo adwunum hawo ana wo maame papa bi a wote wa adwunum kan a wo kasa kasa ye dede no
bra Dr. Baso ye ne nhwew na ahonto ene obi anya sisi yare waje ne ho anye ni sisi na cha na me ba mi hia ma me bia fe na no owura ho na abehwe ma mi sade ma Akoma mi sisi asia chia amaka me de ba kra me konchen ansa na ma mi ni timi abalance nya ne ketwa na timu se ekwan na wo ba no wa cha wo so pa ansa na wona ntia beduru ye ho enso we ye na machia nu omra na wotwe sene no na sisi no na ye kama Dr. Ben ye adwuma o Dr. Ben ye adwuma na so wotena fie agigi nsem bi ana nutonfo de akwa betra we ana na no de ana ya na mpese sa yale ne ka wona aba na nka wo de anya tumu nada na ka kire me fi se ya nka nche wa me ani amre anye se ya wodo yale sisi yale be chinchina na fe adan baby ase na se agubu kura na ntimi nyon hwe mako enti de e ka kire tiefo ne se bra Dr. Bawo sisi yale ye hwe obi kotodwe wode goro wo su ana ne wode ne nsafo po dade nyina wo kase mpane nyina yim ye wono odwe ho a wonte ase e wo kwa abrochima mu a yale e wo kwasi broni krom ayi Africa fo eye kotodwe yale bebre ya dedade na ahim enti ne omo yesuti ama enura ye sende kwa amono ne enya de ketwa obi azu di adanse se ne kotodwe no emu adwono woti hayi woti mi krom sakra wo no woti atabubu ahaya Ghana haya ye faka ba kwa yi Dr. Baso ye oma ana ato ama abrochifo eje misraw ukotodwe na ye oyan aduro ho brane mfa haban to so ne emu odupa nanom na abehunu se yare na ye ka ho asem no enye ni nyina ne firi bonsam bi wo ho aduro na wunya nyaye enti na am ye ka se wo yare na ntimi nko ti so pese o yare kwa ye Dr. Ba obi die ye kompo eseni minim ba center anyarwa nyina bedwane ye chamfo ba ye ne ye ka ho asemi eti kompo na ehye o minim no a wa bra no Dr. Sebra no onyinto eye aduane ana aduro na ade fra aduane obi de ye pressure diabetes de da doctor catch us o de aduraba no so di gu aduane mu di ema o sugar no eye normal eye papa bi ene wo ho afi obi de ye twere yare eye form yare animguase yare ba akopa no me se wakeka ahye mpa no eda na wo hu nipa na wabo life no eda na de obehwe mesra wo ye de kasa ni nyina aba wieye mesra wo yale bi e wo wiase ye bodin ka ho asem Dr. Bahwe enti bomodin na fo ni kira to nso ago de number no eye 0244 988 004 0244 988 004 and ye was 0244 08 telephone 34 82 0244 08 telephone 82 where your Dr. Ba number friend you will kumasi Atonsu agogo Abai hospital na chi enkan ya was painters na wo ba na wo kwa wie na wo kwa ebi ade beja akwan eye ba mako awo fedia mako asay bu be da say yakwa ba center happy birthday enko enfa ema yani ankasa ye she's ne mame eni ne mame birthday ena yade atoso no ewia oh bra ena yani ya mame birthday she's oh mama reggae no ye me makeups papa bi she's yeah mami papa bi since na ne ba ye bayi enokwa wuradi yesu enemaguye mami ye happy birthday nyame wonshira wate nyame mantena sise ya maye na da bia ya hoahoa wo sei na wa abaji afutu afiri wonshira ene ye message ne mami birthday ne mami that's one she said I want face how mami ne mami 77 years 77 years. Amen. O ba ka wo de. She's she's all my one. Dabi. Now I see where oh my God, she's there. Oh no. Was 77 move effect. No question. 77. Yabi shira mama. Mama dey nya bad. Yabi shira mama. How would that way?
enye nsira amen sim patenten na ka say 77 no o wa sanya binka ho say 77 and be become na be meka then 100 yeah we 100 obetimi atwa obenya nyame nsa ye mana ye fan back ojo so police panyin back ba otie opa ene na woda anti ene anti kakra okay panyin kakra okay ene yo ma woda ye ma omo happy birthday na min dabi ana investigation na eyi she's me o say ene se odi na woda won to me ni awoda na nkosa da nti she's o mame ye mame ya ye ka no wa say okra ne 7000 ye fan support him nti she's ye mame nyame enshira Yakopon wo shira no on hweso edu sonson ubenya wo ha ne nson manson ase ye fama no ase edu sonson nyame enshira okay. All right, Akoma 87.9 FM. Ye beko break no na ye ne ye nua ba na edin ko Mercy Ewini. Mercy. Enti nananom timi ene abrantie yawamankwa kan eje akoda no ede ne ma wana se ekosi se. Me ba cho na continue ko ba bi nti wo se wawie nti se me wa asama meka me ne be ma ne ntena se ne nka ono so ompe mani mahwe nti me ene ne nka hwe na wo ma ntimi ya ntena se anka sam ne se akra no o ma me nwui enti no onfa akra ne free baby o wono emeta hwe because you ready so no ba better dabi me kan se me panacho on ne be ma no na omonje akra ma no beta me nchen kakra na continue ko ba bi nti no na ne na si kwan so ana okọ nti o ka chem say me ne be ma ne nkotena se ne enwene ho na be ma no so enipa bi a ompe ma se fi se me ne jai 2016 mu no one me kasa no a on fi me otimi hwe me ti so ko ka me na ase nti no ama me ntimi mbe ne nka asembia enkyere no because ohumi a ne way a obesi aye no me ntimi mbe ne nka asembia enkyere no nti ekosi say nti say di nti ekosi say me se me de ba beto manim say me pamacho me wuye na ba bi akwa no won so minim efikura akwa ne tim na me ne oba akwa ne na akwa ne ti ene oso obi nhwe obi ba me se me ba be dan mo say me pamacho a mo mfre mine no na monje akwa ne mame na akwa ne meta me nche ne sister bi a me ne wo that day no aye Thursday unko hu ne ba na wo ye fine papa na bi hu me ba no na me ra ho yie papa ba no nya fie san me pacho afi no ko 9 years afi no ko na woni be ma yaw amankwa eja ye no na enkura woni ne wo san ba so me ne wo 3 first born I was saying first born no I was 12 years oba na bema ono na ne ba ye e na de odi fefe no was saying de fefe no so nya 9 years afi na obe kwanta ono na ode na koma ne mpana no e na de otwa to no de twa no so nya 4 years ono so me ma me ho ono wo ma me ho na di enti na ye wa mankwa ase ne buo fu sa no wo so aye dan me pa cho o se meja no oso wo ja no na wo na oja no me pa so me na me ja no di enti na oja no me pa so de me ja ni say me ne tena ye ubusa ne bibia onye ma and say ubusa ne bibi to say bibisa ne say bia so ba wo na me hiantoma onto me ka say bibisa akwata le fi ne nchen a onto but obedede obekansema wakoma beto ye mahu say obeyama but obeka ne sa onye ma sa na ote sa anti ebe bedu be bi ne mahu say me ba se me ba fa akura hello hello man kwa be mo hewe hello ya kwa ya bacho na o DJ aboye ya da Crystal say ya ni Mercy Ewini na edi nkomo ha na something to the tie nyina ne say wo de ne mumie no moba akwa obi a wone ne tie nipa no kra no said ye wosi hwa kra no no enhyeda nkoyie ba ma me no ote ase fa ne ba ma no no ne ntra wo seda adanti na anya bia wona ba wa da wona okay wa ma ansan go comment de esi no na ka me na me bisa wo mami tira me karo o firi na ba o be ka kire mu kuma se no o firi ni krom mi su wo mu ko so bra be ti boy
Eji mo krum, ofiri krum a so bra krum. What they on ni me e ba koma obi. Se wone ne ntina. We na ya na is sa friend man biem. Sa friend man biem. Sa friend man biem. Na mo dia emema dia jama eya na bia ni so bidi wo mo. Wonu oba ne tena wonya ni ya onkoso anu ne wontra ho no. Onkoso anu ne wontra na akra no kra de na eye wo mu ne de hene. Enti sese no enkra ne mienu na wo na baako no oba na wode na akoma no one ne tie no. Ono nso ne ba ne tie. Hello. Mabe. You are man kwa ye kasa no akate ko no. Ese me kate no. Yetira wo so akate. Upe mu ehu a tie de me ka upe mu ehu a. Brasan kwada ya asem no wa yifie brasan kwada yifie obi ti wa se wa yifie wo mo ka asem no. Ya wo ma ka wi am wadifo enti we de opa bra ne betie. You na say ya wo mo ka ne say odifo na me ni ho enti wo so kire mu. Ana me kye se ma ne o ka cho se ka so pa be wi. Say, it's saying that odifo because ono aka ne de enti ma mintie ni aso ye ana say Africa mane ma o ka sika le bra sankore akra no wo sankore me say upo motia Africa ebra say akra no sankore na ni ya dem bia meka no ho wani wan na ti say Akoma 87.9 FM na akra no oba no a akra no te ne nchen no ono yaw na te omo yaw afọ mu te se onyo ne nete yaw te sankware yaw te sankware na oba no so te me busa me ba be ma no se mmebi ne papa de omo ko ba bia ni aye ne mpra ne fie asembe na mukọ ka ye sankware ahemfi a wudi fo aye de akra de ma oboa onhu asema ka ono osole a wo se wa ye me ho ade wawale me nti so wo je ne ma eno no wo se omo ahimfo no ka kontini ka se wa ye ho so watue na ntwe ana me se watue na ntwe tu na no na odi jan se medifo no wote wo ye tribe mpa so me kusase eno no so ono so ye bonani nti watue na ntwe tu mpa so na mo mamre mu no se ye mo ho ade na ye tue na ntwe tu no wi a na che se ye wie bibi ana ba so David e na ntwe fo ane ye se confirm ne nkokọ ane nti se na osi ye wo ho ade no because se wunim se omo so omo di agade momo no se mo di agade kusasi osi ye kusasi agade good nti se wo ye wo ho ade a enkra ne tumi enkra ne ye ne di ana mba so okay enti no watua na ntwe tu wanya anwie mpacho dem ene se odi iska no papa ka cheme se na me forso no se onkoye nti man ba se okotua na ntwe no o man papa sika se papa ko no fo no maka cheme se papa agi me ho na ntwe di sika di na papa se da bi enti ebra papa san ba ya obekọ biom na bla ne man sika so onkoto enti papa se okoto na ntwe oto ni sika no so baako ni sika na kakra eka no papa ndi sika ne bi ye den eso so to baako kan ho ena eye me enti ba na papa ka che me se onu ndi sika so eto baako kan no bebo na mane se ontua ne ka but me enti hu se watua manana se ontua ma de wo mi sa wo papa so papa mui wo papa wu enu eche ma nsam busa me papa wa ja ne ba ma so papa ti ase na enti di enti na wo mi sa papa so obetua because your friend na won sa fa bio wo say you amankwa ne ye di ono ye bono na wo ye kusase ne ekua ko ade a ya wa mankwa ye ne enye fe ade na wo ye ne enye fe wei enkyere bibia nkɔwie enipa no ya ba ho ya ma ho ye nim ye ntumi ntina ba bia nka de ye pɛ na mmom ya fura wofa eti che ye muan se wo so aye ne ho ade che ye mu wa ye ne ho ade nkra ne ye ne de aha eti se wo de nkra ne ye wo de ekua enye ono obi na wo no oni ni ya ka se nkra no se ye asantefo se ye free ena enche se papa ni ba ono so wo ba enche se papa ni ba enti se wo mu krom no mu di agade enche se maami ni ba ho no kwa wo nsam akọ ade a wo kikan enye ne kwan so a esese wo ye panyini wo kasa sa ya wa mankwa
ese say wo kire ye mu o ebia ye kwa ahemfie no sei ne kosi ye e kosi aba sei oba no ye jankora ne maame oba no ye sei enti na me fa baako e na me de ma ade nam wo kire ye mu a wo se momra sankole okodi fo I so wadi fo ebi oba ne so wadi fo enti no ntumi nka na kran kire ye nim se de sankole fo se no na ma ye se yesinse yi no se eno na me yesinse mu yi adan na wadi fo wo so na wo ka che ye se wadi fo enti adan na wo nkire ye mu ya wa mankwa adan na wo nkire ye mu adan na patapa eye bi ne mu de sa patapa ade a wo ye patapa ade na wo ye no patapa de na wo ye na ana ebufuo na ehye wo mu no enkora na omuka ho obai na ja wo nkora na omuka ho na so ya de pa nko nya enkora na ja wo no wo asan ko ma wo nkotua na nhwe mienu ade a wo de ye na nya wo ntra ho eti se wadifo a enu ani se wo kire ye mu o ye ko ye no ene ye de akora mpanifo tena ase ye ene o ma wo ye nti ye de akora na ye de ama me ye nti sa akora ne de ye de na ma me na ye yate ye ho ase se sei ene kosi ye na wa ya fra wo mprenu na wo twifa so na wo ka makate no kate de makate no e bia hantan kasa makate no jelalo fe bra sankore sankwale masa dado church no ne jade wo kekeka no wo ya ne ho ade wato no wo ya ne ho ade no wato no wo anya nwie na nhwe mienu wo ya ne ho ade no wato no krase wo so amisa papa so ade ade aka na ade efe ne se sankura no kra wo ho a obai wo ne na wo ye kire no ba bia kra ne nam e bia kra ne te ha e bia kra ne ye sei ade na obi di ade ye wo bia wo se ka wano tum yedi Africa yedi na wetia me na so na wo se ma me nka agye no wo pese wo kire sei da bi sugu mu ade ba asem kura ba ni sugu mu wo se ka wano tum wetia me na so me nan no ye me ya wo se ka wano tum ebi na ho ye no kasa fian kasa bona se class ni da awonim ne ho owunu no ho ano obi afrew kasa ye wasen be say ofiri fa ne be dia ofiri na ofiri ni kurom na bai ofiri ni kurom na bai ofiri ni kurom asem so mi wom kurom serious way ani ho bi kasa fun sa ade ye sabi yantete ye e ya kire ya kasa mpo o de ba le to na ba le kasa o tim fa nta za ba ku yan kasa sa ba yan kan kire wo mo e bo mu pia bonte sabi jimi na go pia fro o ma ba bodu ni da woni bia bia woni baba kwa wo ye afro se ofi hin na ba ye ofi kwayem sama ofri sama mpom ofi kwayem o ba ye ba bia ko hunu no ho no ofri ba ye o asema ba o se ye dia koma hen fo ne se ye koma hen fo se e ba ka enko ni ha se o mu kama ni wie pa wa konfa ma ha ma de o tie nyina ne ma no pe o ma hwe wo mo wonu wa wo ma onu won tamate ne ma no e wa hefa ebia wa ye boni se wa no so wa ye boni se ntinko na ba be di me ho ye se on fa nkodu sam pempe so no onye wei ansa na de kwa na ma no efe obia ye ko ahemfu no ho o mo ma date se o ebia march end the yen samra eti yen twa march end the ye ba ye be sie no ye no be kasa efe na wodi ye fre wa o kasa tun te sadia ye lo kwese prison akata wa no o kasa fa onto ana mo kasa sa ya kaka mo si enya ba mo ye fre mo asabi semfu na mo kan anu mo amu ale be ma ale ye fre ya ju sika ya ju bibi ya o den ya fre wo sa wo ye na do wa ba ha anu an se bia o ama me oba ye no o se se o kan se ene me so ma no ye nie se eba bo ya tia se no ya tajo David because ye cry ye won say akra no enye wone wo na tie wo no obi na tie enti die bi wo ho eba empanifo anim no ye ntumi aka say fa kra ne ma o ma me ne sai ma wo de ne ko ye bibi wo ho enti kire ye mu wo be yi peso be open say ye mu na ye adwuma obi di wo ba ye frɛ wo no ba yi ba se agini ti se ye o kan ya no kwasa ake ye frɛ David ye frɛ no che se bi na bibi o ye frɛ wo se a oba na ko ahemfra ni wadi fo sense o se me nkire enye no ko boa o hu asem a woka so no odi fo na ye so nyi mo dan so o na ba se ko mpeli wadi fo ana sa dia betna ana ko
na kɔpɛ ɔbɛ bɛtɛ na sɛdeɛ mpanimfoɔ no kan no saa na yɛfɛ de bɛto asɛm sɛdeɛ mpanimfoɔ kan saa na yɛka ha ɛdi nokura no sɛ ɔmo de ato hɔ a ɛne bi maame antene wase na waba ha yɛn nso yɛtie wɔ ano asɛm ne yɛn nso deɛ ɔka ne nokura ɛhɔ a yɛn nso yɛde bɛdɛ ɛbɛto na tie mu a wɔsɛ ɔde de ɛkyekyɛ adum yi adaka kasa de nsɛmfo saa na ɔyɛ saa mehwɛ w'anim wonya akora mehwɛ w'anim wonya akora na ade na sɛ obi frɛ wo a pɛmi ne bɛbi na wokasa saa awurade hu mmɔbɔ no bra na yɛ no woni nkɔmmɔ na yɛmfa asomdwe nto baabi a ɛsɛ sɛ yɛde to ne aboa meda se Pastor Julius meda se papa na mepakye o efie na wusi ye no ne ho nneɛma nyina de wɔne wo ntwe ho man so ne wo wo de o so mfa ma me na me se wo mfa me sika ma me o so wo mfa de ma wo on first dan ne ma me na asase nye wa na atoy asa no o se me bubu dan na me fa asase ne to no na asase na ene dia na je se ono na to asase no me pa so ono na to asase na oji mi sika e de so to ne ka taxi na oba o jira ono asase ne yo ono asase ne ono ne dia e na wo si dai wo so oji mi sika no so onye sika ne mfa ma me enti nsem pa asase ne mom dia wo de be ma me na mo onye sika ne se mfa ma me enti ma ko bo sika no 2016 ana oji 8 million teche no obeji sika 10 million de share ne bavas fa na iya no onye wo chinia no onye sika enti me ho no be kan ya sugu mi so ana ma 1000 ti ne sika no wo sister Zubela wo san kware wo na che madwuma sa brand na mo da sote sa tam nya nya da sote enti oji sika no wie no ntecha me ye mi sika de show so hwe me ma no te me pem sika de hwe me ba no ka che me se Zubela nje 5 million en fa ma me na enka 5 million na da ne sika no de ono de waje da no nto ono on fa da no ma me nti na me se ne on fa me sika no ma me no so on fa sika no so on fa ma me sika sen ne kodi mu ti sika no abeka wotu a 5 million nti aka 30 million na wode be ma me aye dan ne sika no ne akwa ne de no nti so wode 30 million no e ma wode aka woni ne bi asem wo dan no e on fa dan de masinya wore me de chama na woni ne ware mfie sen me pa cho me ne ware 20 like mo tra mfie sen oh ye tra no woni mu fia mo tra nti efidudu a mo tra ye nyina no wo anya hwe every sawade anim wo sika na asa akodim wa mo sika ni dwada obua obeba wo cheche bo ese bie store ye bie ni nyina wo me ma me de to adwuma mu de me adwuma na me ana party a me to ye nso me sika na de ma no so fa mbok ye so ne fa ma me nti na to de mu nti na me pamade ewo mpacha oh okay nti wono ankasa dia so mo try bia we nya kapre me do mo si me da wo san kwese se abusa se sister adwo mercy ni fie no yeso konfo kwasi dai bi wa akwala keto be kam story a kire na waji fie ni nyina me do mo jamba na me jawura mo do mo a ma enye no so ya dan wo do mo no so ya dan ombo o hwese amanfo kan bla ya me just wo do mo no so ya dan oh o twini ka no driver me patron o driver ni ense wo kopa bia ba no so kopa bia nti emo no ayete se de eba no de ho be wuram no de ye campaign so wadom mo ama me wadom mo ama me nti mitimi sama na bibi ya ye me na me se wo sika be no de ma me se mfa no mo me na ma bresa mani fie ma tut enso nyina wo fie atwe pipe ba fie pipe na me twe ba ye no o ye ya senso horoka ama kana ba o ka me se be ni ba em de command o ka me se ontua be ne ka on chebe ne kan so sika no kwani 26 kwadam ekwo ewodo soso etwe pipe by o ka ten say 26 no do kokko soso ato de ka cover timi mfa ma no na me 26 ne ma no tini 1000 ni fie ni mu anso waje fie ni timi to dem sika na waje ye no me pa cho e3 na me se me sika ndo on fa ma me no do on fa fie me de sika no wo ba na apese wo me fie kura oh dabi fie nas aya Akoma 87.9 FM Akoma mu Nsem dwumadie no eno an wasugu so amontie ne ye behwe se ye benya obi ewo ho ana one no ekọ ye behwe na ehwe ye emesi weekend pa Sunday school for bi ma manage meti wa kwesi adano kwesi no ya frɛ obi afrose ye Sunday school for na ye wa asori nti no ye to correction ye dia beboa imano oh Mrs Sunday school for see na me se ye fedin no mo asori ni din no send was the True Church of Christ na krono na min insonkone I don't know sonkone so nim baby was a branch Sunday school for yeah
Oma yade papa emofra damfo ma yade nkola nketo amadwene mu nua ho nketo nkola Sunday school nkola Sunday school for adwene wo mu nua ho se wo mu nua akwala ni ewo etima anya tema se ye nua ye mra ne meboa support no Sunday school womo ejiji womo yade womo wie no menya 61 cedis enkola nketo Sunday school fo womo nim tofidie womo nim ambeledie etumi akase ye ni abele no friend Paul manso holy heart surgery nka ti womo nso ojiji womo sika ye ni abele ye ni tofe dey womo ni tofe womo ni abele no womo de womo ebeboa ye no nti womo na yes sister baako so your friend no Mary Sapon or Germany or the man ninu abe my friend Nathaniel Sapon na ede by inshallah sister Mary mususo ye musa Emmanuel friend Paul eda was pa na me ba ye nso na ye ma me bi de bi ababeja Agnes Yorson Jinyase or the 20 cities abeja security man na ede ma me na weekend so auntie ama one ne ba ne ba your friend Joyce crew bi wo California wo so ede on de bebo wo de ma ne nua ba ko your friend Abigail Bentum enti ama auntie ama na ne ba Joyce crew bi me pese mo se Abigail modi sika no man so on fa meboa Emmanuel friend Paul Manson no madam Roma wadi sika no aba enti onyame onkosoa enhyamo se mokosoa na moboa ye na moye madom sa monkosoa na monye yadom unsuso ye musa amawie ne ye beka ho asem kakra ma ye yo ye kwa dwom na mekoso aka wo se wo ye security personnel so ye oba anasa wo ye bema wanya 25 ede kwa 45 years akwanya beda hom enam se private security company bi so pe e mane mema ene mo ye adwuma e wo Kumase ha sei na de hia ne se wo ye Ghana ni na kura Ghana card wako senior high school awie na ye graduate wutime kenka na tworo kakra eno ane ade a wo hwehwe ede firi hwakatua ne ye kama pa wo se 900 Ghana cedis na ye ka ne se ne bia wo achichi na adwuma kondo so be ye bi nso a wonm se Kumase a obetimi aba bia obeda hostel wo hono a wo mankasa ma ba bia da na so atimi aye adwuma no nti wo ba bo modin sa wo do Ghana card no ebeka ho aba eya frame 0247416961 0247416961 and I say 0241415890 0241415890 frepage mekwe one bajo som afeya nom 3p garlic mixture ne fata pressure no som high blood pressure no de bete so kra ama ni padua na timi ade ne hom na ase akoma hwehwem na aba wo so ne nyina da 3p na ade to ase stroke ya de no ahyase ma wo fa dwodwo wa no ahyase achiachia ma wo saka edu papa bi de ogusuo ntentem wo ba wo fichi kro emma kro na se ba wo te yi a wo de no eba achase ba bia wo se afichi kro no etimi ba na wo so wasomdwe wo no wo nko ade de wo kwa fichira na chase onyumade nyina na atia kachire ma wonsa enka 3p garlic mixture we ye garlic nko akrogen na won matwemu nsuo ade ye vitamins ne minerals ahodo no etemom enka ne vitamin C na we ensuo bia ne yamfa nkaja emu ahode no edoso papa ne nom no enye ya ye ka ne garlic no bisi ye garlic edro metimi anom da bi we de ne nom nya ya nam se ewo so safram eno ntia na wasan ama wonsa aka 3p garlic mixture na etimi aboa wo na ehawa ahodo ne nyina etimi aswa no ade ama 0248928824 0248928824 Transpeed natural mineral water obefi hanom eno ane nsu aye nam se ensu papa aboju nso ye Kenya ni padua wo bi a wo bodwa no ye guy bia no Transpeed natural mineral water no eno de soma hoho na watwe awie ye mu amoye ye mu ye wedding abadinto no Transpeed natural mineral water eno na wasa wo de soma hoho we ye nsu ahonom a enkofa Taford se bia emre wona FDA fo so ahwehwe nyimadie mu age atum se eno to wase enkoso anka wo se wo ye customer anase se ba bia wo bia ne se wo pe bi pa de a wo ankasa be delivery kama e dia bro emfa ho ne ba bia one time bia be free bia no Transpeed penny for beje so wo mo san so sheda special label bottles e de mamu amoye ye anywhere de no eno ntini nyina mo no ya na wo ne o matoa enkomodie ne so free Transpeed penny for e was 0503372636 0503372636 Congo ointment no ene de siesie ni padua no eno ti abomoden na wonsa enka wo de Alaska Star
Enterprise Ghana's #1 original wallpaper center. Wallpapers are Kama, Wanamakra, free Germany, Canada, Spain, USA, France, Italy, Denmark, and Sweden. What their bedroom or mine gun and what sa Frey Ankra Juma for and a facial crab Juma form and Kankani hotels, restaurants, and sorry, Twahudo, a fair banking horse, and him fear baby beer will be ministries, DC office, school, Mochase baby beer. A fair will be FM, and as a TV studio, no one say Branham say one abenya wallpapers are FPA. Nadia Kocha design, a general nation, one Saturn ton bed sheets, blunt curtains, original curtains bar, TV strips light, airport chemicals, and a fair waterproof chemicals. Nina Alaska Eton, Bako, and answer to form Yinada, Ubenya be at one more Kumasia Dum, Mrs. Anochi Abro Sanwa, a bank Prudential Bank, 0268 419596, 0268 419596. Charistic Ventures nro ya Ghana fo agye to me ka se charistic anu agye so enro ne ye nro ahodo ne se de yade ati seyi eno nti wono madwene ho pa de nu papa abadwa so de di nkan no Zahara mixture ene de G capsules to pa ye ne nsuo kese baako na afa so kura keto baako ka ho wo kwato capsules no anu abomade amia wani na de mixture no aka ho me kan fo de ama wo infections aba so infections egu awade wo ye ba na wotie me na infections nti wo kunu ntime ma ho a bomade se won sabeka enro yi mie no na wodi to sa infections ni nyina ase mema so wate no na sense wansa wa bia begu ano a Zahara mixture ene de G capsules wo wie pe na be ma wasan so amene Zahara man capsules na afa mema ye no atimi adimo hindi herbal mixture eso kan ro no ho a eno de ma ne mema nyina da yetimi no bi eboa ye pa boye ho ban efiri hunamu emere ye ho wa waposo ta ye ya wo so ya ka che say immune system ne wo fom no wadro hindi herbal mixture dodo atu frɛ 0246 34 8334 0246 34 8334 security shared system eso wono mabase e ba bebo ne abo ho ban wo fie wadwuma mu wajapade ne nyina ho ban bono ye de ko share security shared system wono mo ensam wo mo se e ba ne se wo pe CCTV de ne boofo na ye papa bo modefo ne kiremu e wono makache video intercom access control intruder alarms remote surveillance and afa home automation many more ene ma bebere ka ho a wo mo de egu akwan mu eno te e ba ne se ban bo ho sempa wo fie anase wadwuma mu a eno a any security shared system kuma say Atenga Junction one more by Adom Fast Food 0506215909 0506215909 Gasto and Mensoplax Mesha, nrongo so ye wodwa so bibidro kama pa Gasto Mesha no ye funu adwuma ne hwe siesie eno nte wo a wo bo no etahye wo bi won ma wodidi kakra bi pena ne yam na ye ne ya wo bi so ne yam ta bom sa ma wonsa enka Gasto Mesha wo a wodidi aduane ne ntime nyam emfa ho ne bra badidi nyina na aduane no eda so agina wo yam a ntime nyam afa diarrhea anase heartburns na ba so emframa na agina wo yam a ma wonsa enka Gasto Mesha Mesoplax Mesha emaye die eno ne boy emaye bu yensa sondwem aye mbre hom sa so na wo a wo de ne ema kura ne so ntwabra no wo bebo moden ama wonsa ka Mesoplax Mesha afa wa na mu ho no me ho beti aye wan enkekaye ne nkan nyina asietu a edro no aye Mesoplax Mesha kuma se ebi e wo Misty Herbal ena fa Colina kuma se e kire no so mu amwo sunwane ne keka ho no wo de wani be kire mu e wo Cap Herbal Ashaman Ekus Pharmacy na naboache e wo Tema Community 1 Market Repash so ebi e wo hon ma fei ade hye ya mo ho so do ani be kire mo e wo Albert Sam Herbal bomade na frɛ na eje no e wo tufo bom 0248778899 0248778899 College of Medicine and Allied Science eguso ka wo se wo mo jinipa de wa wie senior high school no person nya first degree e wo health information management and say Bachelor of Diagnostic Imaging College of Medicine and Allied Science e ho de wo mo sua de pa science hunim de e ho e na che so betimi akosua bi afa wo so why science related program bi e wo sua pon bi mu na pesa wo ye top up na de medical doctor no so bomoden na ekwo ho ekwo ye top up no wo sinchire mu bia no bomodin sa woni ombedi nkita ho e wo email yi esom info@commerce.edu.gh info@commerce.edu.gh enya sanso afre school penny for e wo 0208456556
0208456556 eba ne malaria wedro no time herbal mesha malaria fever wo so appetite ate kroda se wutumi ni di wo bi won ma wo hye jade no aduane a wo se na me no aduane wi mitimi ni bia mesra wo appetite ni nani ho wo se wutimi no wo wi a wasa te biare ma wo sa enka time herbal mesha wa wo honam eye wo yam wa poso eye wo ya da bia no aye hodwo edro no time herbal mesha esan so eye immune system support edro papa ya doctor for agia tumbo no ti herbal shop any pharmacy shop bia no ramu a wo se wo per time herbal mesha TIME 0244417669 0244417669 Emas Global Link Limited was wa link global link crofamasom wo mo connections wo papa enonti se wo pese wutu kwan se Canada, Germany, Netherlands, Italy, UK, Australia, New Zealand, Mexico, Brazil. Se wo pese wutu kwan ekobo brako to abrabo so ho no ma Emas Global Link Limited anese for midwife obi biada adroba for engineers, businessmen and women wo pese wutu kwan kwa dia Emas Global Link Limited work visa assistant, study visa assistance afei work and study visa assistance nyina wo mo de gu akwam enkrata beboa wo mo atimi atabro ni kroma obi aha wadwen Emas so wasene wo pese ofa wade so obi de nkrata be wade o anasa wo amano ne wo nkrata pese wo de be wade obi de ne kura ne nyina da Max e wo hyehyɛ ya wade agu akwam flight reservation, hotel reservation Ghana so wo masan so car rentals e wo ha Kumase wo asafo ne senate office edi animhwe enkran Weja White Cross one West Africa Decotals na edi animhwe free Max Global Link Limited e wo 0535 823871 0535 823871 Grow fine, Mojedrome. Grow fine makes you grow fine. Uni appetite. Also, I want to see a natural one sa and on nine I ate we be one man in now to me now was an adream so I didn't show payment to me nebium. Mount Sa Enka Grow Fine Herbal Tonic. What there be a da wayembre now when you should every war a Grow Fine Herbal Tonic. Ubadana home. Nanny Pedriano so and Yamako ye the amount. I feel also so I want to know a muntimi maybe an Indian where drono a Grow Fine Herbal Tonic. Coco non dear ye. Vitamins I would want a woman party down a doubt. Bia a very necessary part ma ni peduanam se eboabo mo ban e de free infections ahodo e ho wa ya dia cha Grow Fine Mojedro e be san am wo gina wona so entempa no a 0244596532 0244596532 Afewa wutemie na wo kompo power specialist herbal hospital yemkro ulcer and afede ne nkase ne emuabuo emfa woni woni padua ne ba bia kase hye ne emuabuo power specialist herbal hospital esebrei na wo mo fa bibidro enkyere ne nyina kama emfa ma wo sciatica ama wo to asintene etwetwon anasa doctor se wo mrebo na honhono hepatitis de he wo mo tenete kora na msa fra se nko a ene wo mo gya basobode hepatitis A B C D and E anu aduro ene anonso ye no e wo power specialist herbal hospital Bomadi sa odu ani bechem nam se won so adanside no ebetimi ayo chefa yade ne ewodi woni paduam na tiasenko ade a anu aduro ewo power specialist herbal hospital Kumasi form ye hwehwe on makira kwan ewo feyi ase lake bosomtwe kwan no so wo mane Jasbro filling station edi animhwe enkran kwa benya ACP main road takrade Anaji estate wone Anaji MA primary school edi animhwe 0200 38 31 0200 3831 ofrepe Dr. Akosia Eduaya Power Specialist Herbal Hospital one more so sweet mommy yes there ama nyaminsha papa so dia kudwum ahaya akoma 87.9 FM Pastor Julius Monye Dwanafe yenkwa yanim akoma 87.9 FM akoma mu nsem dwumadie no enoa ena wasungu so awutie no na wo hwebie ewo Facebook YouTube ena fe TikTok so Erati yakupo we Pastor Julius agwa babie bo we dia wan wodi nyina da de kukuru ya mre what is no ahwe ya beti ato what so akonya no otre so why careful why careful now to see for akonya reshuffle share paper money hu no ne phone nyina ni na abo no akwa baby akwa evangelist akwa Pastor Julius ya chetie for na for so I think say yembra ya we oni how obi ba de yemfa ne nkomo obi se otewa won chen kra de anka be yedi enti de ho aye se bra ya bem yehu se ebia problem bi e wo ho
maame sei na waye na yɛde kɔto mpanimfo no bi mpanimfo koraa sɛ yɛntwɛ na ɛbrɛ te sei na sɛ brɛ te sei but sɛ maame a wawo ba te ase na wo papa nso te ase na mode mkwala na kɔma obi na maame ntimi hu ne ba de ɛnyɛ emra kwan a nti sɛ bi a obi an kan kyerɛ bra ya sɛ ɛnyɛ saa na yɛyɛ na ɛna yɛ ka kyerɛ no de to so mienu ɔmpɛ wo dan no ɔmpɛ de wayɛ bia na mmom ne sika wagye de ɔhwɛ ne sika anim kwan wona watɔ wasase ɛna wokɔsie no sɛ wobɔ no wobɔse a ɛbra so de na ade ma no sɛ nso wo daadaa no sɛ ɔmfa mbɛhyɛ na mu na monya ɛnɛ de afunu ne anya bue fa ne sika ma no na wonya na somye ɛmɛma bebree yɛ saa aya boamena yɛnsi na yɛnyina agya padeɛ wɔne bɛba ho so na afei na ɛba bɛda no asɛm foforɔ ohwɛ a ebi na sister yi ɛdeɛ ɔnso wɔanhyɛ na nka nkyerɛ no sɛ ebi a fa wo sika bɛhyɛ no na yɛkɔyɛ naada kwan so ɛna ɔde gyegye saa sika no nyinaa nti sɛ wɔtua 5 million a wɔsɛ aka 13 million a wɔde na ade ma no fa na adeɛ ma no na ɛmfa asomdwe mmra na Brian yɛbɛsa aba 2 wɔyɛ no na ɛka no asomdwe mu wante wo ho ase a yɛno bɛba bɛka no mmram na wabɛhu sɛ yɛni abrɛ because ɛnɛ Ghanafoɔ mɛma bebree na no mofa ma no ma mishandle wɔ mo me na meka sɛ problem bi wɔ hɔ nti ne yɛfrɛ wo no ebia sister wɔte wayɛ se yɛkɔɔ nananom hɔ kɔɔ nanam koraa kaa sei na afei yɛhu sɛ wo nso wowɔ case but wonyɛ nkyerɛ yɛ mu nkahwee no deɛ yɛfa no sɛ sɛsie de bibia wogyina no wonyina yie fi sɛ ɛyɛ ne mma a ɔwɔ akonya sɛ ɔno nso ohu ne mma enti kɔsi sɛ ɔbɛma yɛhunu deɛ nti a ɛnsɛ sɛ ohu ne mma no na deɛ woka no sɛ ɛtɔ asom a yɛbɛgye atom no kɔsi sɛ ɔbɛma yɛhu saa no wonya ma yɛhu yɛ deɛ sɛ bra yɛto nsa frɛw sɛ bra Akoma FM ha na yɛne wo nyina nsi nkonnwa wɔ abra wo yere wɔ ha na deɛ ɛsɛ sɛ yɛde to bia no yɛde ato na ɛde asomdwe ba anyɛ saa ɛmfa asomdwe ɛmmerɛ yɛ ne wo fi sɛ saa bere de asɛ na ba bɛdi ha na me ɔnhyira wo Akoma FM 87.9 Kumasi. Press conference. There be where they are. We. Sorry, I will turn you move Pentecost while you are to now walk of a bear man, walk of a dear or no wire. There were no wire, but now here. And then they call Akoma and son and so much. The iron. Now the day is over. 19 sure. Yanko esa krana to vim. Oh. Now woni ne ko obema ono wo yere a onyame aye wadoma wa hu no enye no anu se wo twon wo ba ko ntoma kora wo si bi amada akwa wo mienu akwa wo miensa hwe ene ne se wo biri ya ene se ya ade na mo be ye bibia mo ntua na mo ntem na mo tumi tina ho ma de ne mene mo sana mo kotu anamo ene se ne hwe se wo akra wo ti we se aware abon wani wo Kristo so mu nyina ase e na wo di si hayi efi se ba bia wo do ho fire amwa nti e manya ehwe bia omo be ye ne saa se wo so wani je ho ene se ene wo de ti hayi ene se Brian wo keka de wo peye de kire wo na nkanya asem ye nka wo Brian wo fa wo be ya wo se de ma nko yie no won tena wo ho ontena wo ho saa no mfa nkɔbɔ aberewa na enye yie ma no asesa no ho kɔ a ɛyɛ wo hawo ne sɛ ada na mema bi ne ma nkɔye na wo gya yakɔbɔ wo abrabɔ a wɔse da bi ɛsɛsɛ me na nka me gyae wo ni nyina ya ne hawo de ha bra ya wo nyina nie oba ne gyae no ma na yɛ ne ya ɛno na ɛha no eti me matwi waso ɛna matwi waso so de a wo de akora na ɛkɔto ɛde na twi na so wo nyina no krasɛ mienu wɔ baako wɔ hɔ na baako wɔ maame hɔ sister mienu mu na wɔ hɔ we kra wo be gye akora yi wo nhwɛ wo mo ɔhwɛ mo because baako na wɔ hɔ ɛna baako wɔ hɔ baako wɔ maame hɔ na baako wɔ na wo gyama ne wɔn hɔ sɛ na yɛ ne ba bi ɛsɛ yɛ asɛsɛ ma ɔno nso sɛ wo betina wo ma wo ba sɛ ya ɛwɔ ne papa hɔ ka fɔhyɛ mu sɛ because we sɛ deɛ bra yi sitie minim po sɛ deɛ wɔn hɔ impo ɔhwɛ wɔn de ɛna okay wɔn sɛ do kan yo ɔsɛ nkora no ɔhwɛ wɔn mo eti wɔn we so wo sɛ ba bɛgye akɔka wo ɔhwɛ wɔn mo
enti adan na mienu wo mami mane wo na hwe mienu no owo ne papa ho ba ko na aka no owo ne papa ho wo de fa hye wa adwunum se owo ne papa ho de emu adi no emu amro owo ne papa ho enti se wo sey a owo ne papa ho wono so ne babia na munya isa se de ma bere nkola ho wono so babia esey asem wono so ye boy ye be kasa papa be na ne banie maame be na ne banie enye ba akofo dia na ma nya isa ase de nkola ya wo nko dia na bibia ena nkola no he munya isa dia no owo ho na wo be ye fo be ye fe owo no so ho na wo be ye fo be ye fe wo be ye tanya wo be ye tan ketuwe ena de akoma ne maame wo maame chesa brabo no wo so kra no emu eden ma o enti ni o ma bi wo ha wo hwe wa brabo no so kakra ema ne ha wo bebre enti ye ne bra ya be kasa na emum sa kasa na o kan ye no na ma ko mani anye ho kra wo mu ade efe no kra se de nyine enti o ye ndan sa na wo tie no de mani anye ho kra se wo bi ni wo kasa na wo nim wo ato wo buase e bi nim kasa wo fon so o tu bi fra hello hanye I said, "You will be no one. What for will be no? What the hell? What friend? No, one could have friend. One, no, what fan? Was it baby? So, what? Everybody is so because I'm part your first and your boomful. Yeah, it is saying, only what the bomb will be. What the bomb is here. And would have won or they were free or the buy. Baby, I go and would have won a one or 93 or the buy. Your back, when you are what dear, one year, what dear, or Bantam may have back, never did to me. No man, I said, young Colaya or Monquan. Yen and I, dear, Namusu Mera. I won't know you, dear. My Naka. Me banner radio station. Me banner me banner I wo ba. You know, ya shasa bani be ye. That's what ye. I also won't pa there be. Nanado ya president. Ya president. Then so why they didn't know? Mama didn't know. Hey, sir. Didn't know. I say ya benya bia na kira say. Wo di free. Wo konya bia. Nanado wo benya bia odiboto. Say what the baby pa. Ena eba. Eba aso yeso. One family ya yetimu ya enye na they say health insurance just a palai. Ya be any day. Yetimu no. Yetimu no. Etu be di home faso esene yai. Etu pa ma aba no on say. Ene ma betimi akwa brechira ba bi ko betimi akwa aba be 3 times. Wo de betimi akwa. Odu wa ni ya cancer. Ye ma wo. Nti mama. Evangelist. Mama yan kan kire abranti ya okasa yi no kwase mo nim nyansa kura we nyina ya kan na fere nipa se ye wo nipa ufi Akoma FM ye besere no onsu nyansa kasa ye ni nipa kasa wo bedwam e be boa no asem bo no mo a woto bo ase chichiri mananka wodi bem bi a party bi kura be show kire se sister ifa ba bi no oni wa ni ni ka woto bo ase a emfa kokko enante ni emfa bufuo nyi asema no na wo say wo firi hin fa no aba betena ho okuri firi soro ana wa ba betena ho so na we abrabo we ti ho no ma say tasi we nya no wa dwese ene na wunya ba mi saka wo ne ye hu de obaye wo ye be so ye na be ma bra wo ase kakra na ewiase ensono borofo mra ene sono Ghana mra Ghana mna etwabono mra mu Ghana mra etwakusase fo mra mu sese ya akwala ho enya mu mienu mu nsam fo amukodi ye ho asem na ye kan kwan kura wo fa so nyi se girl kura na ye rape timi yire no tete ne pants nyina yire no ene ne da wow nti sa kwan na ba so na no na sese wo jimi we nipa we woni ne tira wo ware no enipa we ya ware nipa jimi fo we aboa su we ya sanati ya nipa ya ware ya prima ye ho de they opere no fanya take advantage of you wani ne bra no na hyehyɛ hu what it tell pant adi ankwa na wono nim sɛ wo bɛka sɛ ye bebi sɛ ne sa ne ma nyina etu odi patapa afamu anaja ya misa no wonim sɛ bebi sa ne nyina be ma se ya aboa su na woni mu sei sa po ba ti me yire ne tete ne pants ene ne da
na so we ya wa ja ho ama no we na tra se awo miensa we ya wa no ya open no de ayewo no de open no de ayewo no eno ano no o se nka hunu nyansa nipa obeboa wo da che no usu na hye se hunu so no akono de na de pentem akono bia na de pentem akono bed mu no de oye wo na woni ne bra kra ne susu plan yo we no bra ai we ne bra ya ne bra e ne plan ne nya wo fie ho e no ye wo sa o de curtains ya chi so no ni nyina na ko ntika kumbi ba mu a se kumbi ba mu a na ba ma bo suti ni mu se na wa tena na ko se wa yi wa ko tua na ntwie wa ko tua wo tua preko ya opa no de aye wo no de opa no de aye wo no ade na sha foundation bia no ene dan esi so sa no de aye because wo mu obu a on te 2 pounds te water ene wo na be ma wo bu oba respect oba nipa we nipa de ni tena fi no wa tena ma na ye wo se wi afi na ba oba se eti ma me fa wo de mienu no no fa ne ba ko no apese e kese o ye ma di foche yes wo hwe ni ya wo yo e ye wo dia wa hwe ni ya wa na be tia ka so nti fa wo mienu na hwe wa de yi na tena wo ba bi nkura ne be ya be hwe wo le ja abo asu no fa ne nam ne ba bi mama das nyame ensha papa aha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadie no a na wutie ne yentwa ya homra na afa yenkwa homa ne so mama ni kan mo bo numbers no 0322498035 0322498035 0243114497 ngura mu wase na me so mete hoti enti wa na me isiri mitiri mu ngura mu amankasa enti mi shawadi asama okachense sister na dia police ni kura de krata aba ame ya dia ba se ye meche me kura ma enti me anko na wa mu ade yakwane na mu ne dia wa na beti ma ye me bibie o mu enti me nya ne hwe na me kura sister na me do no asan ka me pe o mu chew na asam na o mu de be sha me nsa na me de na be fie me dia dro ba be gu ni nhwe mama na no mu awu me do nya me na me sa no wanu mu wi a se wa enwu kura na me sa ataduane na me de adregum me da na onu so de o kan ni na atewura mu na wutie na me tie eti me ma ne wafa no na ne ma me nua ne kunu no me ma ne galam keto be sa me kondon sa fufuo eti nkamenom afe no me de ma no no ka cha me sa me mfatoa ni nsiwo na me mire fie na me ba de so ba no emu odinka se bi wa nkuru na no ode na me se me nom na onhwie no se ene de wa twa ni mu no na omu kasa oso odensa adro begu ensuo mu o aduane mu amuadie no wakasa no wampie wanka nche ne se ka che mate de wo ka no ne ba che wana me ka eti wase nsan fufuo ne wa ankoro ne mu no na me ka ma na no odin ana me se ene ehwie nsan ne gum na me mfato ane nkwa no wase woni efese wona wukuru ba wadi bi abro na wa so de eba ne bi aba no ne be dem see you me tese wa ka sa no a me ya mo she me ana me pie na me se ayi ko ya me da wase se wu wa be pa me ba chewo e ba wo kuma se wa sa be pa tie fu a che se isa ko so me ya omoa na samo no wa nshada e na pa no o pa ja e na me unsa me nsa kwa pimo so sabe me so me hu ne sa wo de buru mi wo bi fie wo de bu mi sa me ni abusia na de bu mi na me nsa kwa wo so wo de bu ami na me nsa ne kasa ni bu ye afa de ya wugina wa se si ano wa da wo mo asanke ye mfa me mire fie na be kumi dia me so me ko bati efu ama ne ye enti esi ada ni duru ho a ene e wo asamoka se wo mu beja wo dia ene e ho de me kira enti wa kasa no wakasa ne mbe fie na enipa na wo mu wonwura mu ho no ba ko nso de wotwum ne ba na obebo ni sister ma ne wo ye wa ye ayi aduane ton ewa ye fie na ni musa ye ni wo mu de ani mu he ento aba na ma ne no se ade ya wo ye enipa wo de na ko ye pa wa chi wo se ye odenyo wo di ano brabra ni nsa ye sei wa prepare ni passe unsa mfa korokoro wo kwa ya wo simi kwa jina be fia be kun bia se o de ko ni ya chewa wo na hape o ento kwa wa ka sa no hwan na wo yi ne dance e o ka sa na me da me ka kira wo ma wa dwuma mu woni se mini mu nyina ma dance e no mo wo mo se o mo ntimi ni dance o mo ni aba ma ne na ma ba ma ne so peduaba na obi a woni o mo nam no ne nafofo na ase kwa yi o mo dance na o mo baba be dia dance me pa to wo mo si sa de o mo ntimi ni na asamo a boy no e frɛ ni wo twum no na etiefo enche wonom adwene ewo asam no odi ni ba bia frɛfrɛ hello odi ni ba bia frɛ
na ko si ni yo ba pesi ye nkwa me ba so me so ma je ntre ni se be ma na bro no woni ohun so oba no e na waje na boss na akwa no ko di be se ya odme be bra oba no enti oba de nko so oba na tete no nti on so oba no mia no me di be ma ne ba me so ma je ntre no ye price burger enti no di sa nsem me so di ma je ntre me na si across boga we didn't baby free. Hello, Mami Akosia. 1937 and 2 ahwojo ye nkwa. Anto ahwojo. Na dia mbeta me kan ni se. Oba na nyati papa. E o be ma ni. So anya factor. Anko be use ni de oni hodie. Dia mbeta me kan ni se. Be ma no oni tete e wo na fom. Baka tampani phone ni fie. Gini kwani wona muso no enti won sesa na o ba bia de mi kan wo de o de betu ho fo ala ntani so wo fie o imi de me kan ni se ni e ma no a wo so o de no akola na to be ja na ba ko na ma na mi na tran wa fine no be ni bia so onye no na akocha e kafia o ye ma di fotie me da se we didn't baby free. We didn't baby free. My coach, Mama Joe. My father say. And my baby, no. Oh, yeah, Chiamo. And that's close to my village sports. My coach, the master pa. My coach, the little man, what they need answer. I followed no way. But my mother was sending a first of that. It's just a second you see. I can't get for the bar. Ah! Not a deal, we said the news when you said, I know, I can't know. But I say, Mama, I saw you feel me. Mama who says that, and you say you about that. About who says so, not as I know the channel. I don't. My question, if I know money, what is the person tell me why? It's not by one side. I can see. I know. Yes, one. It's about 40 na. We didn't baby free. Me mania kosia papa biei. Ini abema papa biei. Oposi nele otobrosi mpa choskus kasu jenka menka pastor Jesus so be papa bi ade kala to se bebram atake pastor Jesus eno ba on family na be amre no ade mo family na omra le bi fufu Marco ya bi ya be mo wi be na Nigeria na to bi a na me ka bi se omuntie se emani bi tie mo a ka ti bi a ti se nken kuyi mo Tamu se bi omu tie bi na na di ba de ho ti to ho na mo chime fi ho. Na me ma me de bi nka da na mo tia na sem so. Ti bi sa na sem bi le. O se ho no twim. Ti bi sa be ma na gi ma ye sha ni. O so. E bi ye ti bi twim die. Oh, enu hu fia. Se bi e ho hu fia no che na ko hu ma ana he no do he no. Be ma na che o power ni o chempre so. O ba di de ka se zu a we o ko fie ma. O do ba ma me be me Monday this powder you may not and better for down. Because I must make out what it's tonight. To Miss Gamma and I cannot see the dinner for dinner. Now, come on, Mana, 7 presents to Gomo, when you're hotel, but I think I mean, sir, we didn't baby free. Hello, Marco, my hair. Just me. Benny Mikasa Filconongo. Na mpacho mpese me bi sese aya college me se omo kasa omo do problem bae no aya omutie omote aya asem omote pa so omote dia nanka me bi sese sana asem kakra emra okoto aware no so na on fere oto ho se na oto nyom Pentecost asari de mu no na oda so ekwa aso no koto nyom no nanka me bi sa no aya yenu no mamba ne bi o sister no he na ni brade pa obema so wopew wose wompe no oso watompa bobra na beji na udinachi ye nimre na ye ne sa ene na pastor USA kan na no so na so twa no wanya no owie ye ode ba be ha mo won ye won kofo bi wo mo ba sanye nyamesuma na nka mapam wom ma ko mu ne yamenya adwuma within ba bi afrefre mini aba papa bi afa kwata ba papa mini aba masomo asanteman ko fi ase no tanko mini aba ma menchia woni wabedwafo na yenchia ya hefo ni atiefo nyina e champo brofin amenchia no pa me ho Nigeria ba besinko mini aba media me ye ma mi ye obeka sai
ye maame no me nua ba broken heart na achi no se ne busuafo amena wan hwa de beba no enye nwa na brabo mu se sanye mo nkukunu kakanyina ba eba be hia bedwafo ye sire se ne busuafo tie nka ye nua ba no mo meno wo mo nkeka bibi ntia no na so no mo ahwi ya wo hwe be di nsem mo ntimi ma ye pesom de ba be ha Akoma FM adwuma yefo ni me maame akosia se ye nua ba ne sabio be ma na hama no ma na fa na adwun ye sire wo mo me ye nua ba na sa sem ka bi no ne be ma no koka wo mo ne nka po ahwi ya ebia ye nua ba no ye nua be ma be hama na ma na di ni simu dem na fe di ayese wo be bo no wadeja ena ye nua ba so ye sire no ye awadia ye wadie ekeye heavia kamini ni se bia ka Ghana fo kenyina ke beko se wuti won mu na be ma wo kwakofa no hu se be ma no betimi aboa na be ma no wo nanum kasa ede ke obi frewa Nsem bia wo keke wo bi se wo mo ti abedwa ho no wo ye nkola na ente se nua no memedri se to sa frem anya tembibie ena nya bufo wo so de wonim no na so bara be ka se bio yo ba no wati ase wo wuye sebi wo modam wutimi nyi ni ban firi mi nkyɛn abra ye maame ne te wo no mti bɛma no wɔkɔ samle bi no meka sebi nsɛm papa bi ɛmra mɛkyɛ abedwafoɔ meda ase mi nuaba meda se wafa kwata ha ne yɛde mu nyina mu ɛnsie nyame yɛ adom akyina yɛda foforɔ bɛsan no mu ahyia biem sports abusua pani Samia Champion ne crew ayɛ krado ɔmo de tuamos